Omo e mom wure mfi wo mo ahyase no. Wo mo kwa chiri pa. David ya ade bi. Awurade hyira no ope dan ketewa bi. Ena atade a ne hye no. Wabra na owa afro. Wabra na wo won twetwede. Wabra na niema nkoyie. Wabra na ware ne yese de eguo. Wabra na wonya yafunu ngoba. Wabra sikasem to ape. Wabra otunani ana nto obi anim no. Onyame ye na dom na oyi ni free saa tebia nim na ode ne kosi tebia foforo mu no. Bible say wanto atade na anto antwene. Ode atade ne kosen dan bi mu. Na ne no woye ne se oye ni penti eduru ba bia refre betumi aba. Na se ni wure free no ho no oya akakabensam ni wure fi no ho no o hya asese o kasa se de ewiase tumi nyina wo na dan a onwunu bedwo obewura dan nim oye saa ne mani nyina wie no ko wura dan nim na otu nani na ohwa atade no a na akai ne baabia no wo akai no banchi ampesia no osori di na no pansa no wakosuku akai no aduane baako a no odi na no pawie anwumre akai no atade baako a no ohye na no pawie ne anwumre atade baako utimi hye the whole week utimi hye the whole day. And yes, we be on one show. Ebi ni hot ni ehye no no ane ni owo. Enti awurade man so ode ni see ma pomba tena bia. Wa ma ni wure mfiri no ho. Na de ano wo ye ne se ni wure ye afi ne ho a. We wura sa dan ni mu. Na sa dan no atade na ehye mu no a kire ne se kwadwo David yi. Ba bia wo gira sisi ya na enye ho na na awo. Nye ho na na awo. And it's you're very careful. I don't pay Yenim say urade be hira yen sa yetie bia. I don't pay urade hira nam kwan so eba. Urade be ma ne mabi so obehye ne mabi anuonyam na emom kokogbo e wo ho ne say ya memma wure mfi ba bia. Wo hya ase efiri he. Nyankopon de wansesa. Nipa ne ya wosesa. But onyame nsesa. I don't pay my room fiajenkwa no. So ate Mejidi wo Kristo Yesu musanya de a wo wure be free no. Se urade ma wo so wa brabo yi mu a ba bi odu beduru bia no be kire ni so de a kire no. Enti ma wure mfi wate. Ebrana san wie du biom ya san ba. Marching eno eye dwumadie kese a free Jordan kopim efiada wabra no nsia ba pa mu kopim se no ndu bebo no yesi nkonwa ensem no ne yekotwi bo breman de ahinta odoma nkoma ene krotwi amansa abadwu sem ye de nyina de brew yenyi bi mfiri mu yemfa bi nka ho ene ye bebo oman no ye bebo akuro erade fire nso kasa kire oman no. No exception today. Yeah, that's a what you see. Why my acquaint with Jumani, why my acquaint, I will fear her. Why my acquaint with Carnim, baby, or my acquaint.com. Say you are soon, say you're fool, baby, or my acquaint.com. And I pay. We are humbled and we are grateful, and we promise. Say the bebois. Ama o men yakọ n'anim asomdie kwan so ene yenso ye de brel ye de aseda be ma boafo odi ahenkan kwa me yebo a ajompa hene Kofi Mensa Kobe K Billy Man I am privileged to speak on their behalf. Edinya mejeso oba ofori amanfo anopa nsu ye da swate kan ye ho free sabre kopem se no ndibebo ka kire wonua no so nka kire ni nua se brena so djumedia wutie na Awurade nam so eboa na wahira wo na wasan asiesie wo honhoma brabo ero ne hia mi o spiritual life no ero ne hia me pa because say utiri mu fita ese ntia mo anku unte di ama me kasa ne se uni Nyankopon ye fine a abri bia wo ne kasa a wo mfere unse boni timi hwimu di firi nyame nsa boni o etimi hwimu na etimi do kwhye baabi ama otinka wo mu se bompaye because ne onam mu no enye kwa but wo san tinka biem se kwa no tum na wo kra wo ye de boni ye ni
Bronsam adwuma wo ye ni bi no. Ne botae ne se opese nipa de bie nipa ntena boni mu, opese de bie nipa nya ade a. So okaso okobọ mpa ye ono ankasa bebu ne ho fo. So okaso ani awurade kokasa ono ankasa nipa no ebebu ne ho fo. That is the prime worker bronsam eye de atie nipa. That is why ayenso so yesi debi. Ye bema ye ho kwan ma awurade afa yenso so that nkakra no pa bia no awurade beboa adom yen na yen honhoma brabo wasan akanyan no. We want to revive our spiritual life so that whenever we feel like talking to God, we will not find ourselves wanting. So that is here. That is it. Because I know, sir, the Lord has deposited something in each and every one of us. When we stand on our feet, when we stand on our grounds and begin to communicate with God, He is ever ready to listen to us. But sometimes, you know, and I'm near my community, Obron some person come to a person can say, hey, Okra say Yamin to a boy. Boka say Yami what tipa, Utipa. So that is our core mandate. That is why we don't joke with it. Actually, we are some city basic code the moon, what I'm mammy for man of your moon rain and coupon seminal emu. Na yin sian and crack. A brand is trying my spouse for Quan of take you over. And open so ya 2 and if you watch, let's say, idea a poor man tell me who do piano payano, a wimu betty. A wimu bettiano paya. Na if free, non do honor more air chrono or chese me who do be an sooner. A bear say Mununa Cacrana is soon any more from. And you may free no 9 no noon no see a honor model chrono. A poor man tell me who do be in soon over petipica crack, sounds so, and me who do be in the idea and sooner. A bepetipitinty, a chassiano paya. An opain where we are unity. Me who do be soon be good cacra, a wianso sa. Na a wianus be unity abo, me who do be. Na fear numero or chasing soon a gugu kakra. Ewa mi ayam ya yahudu bebre no a. Wi mo bran sam se de besia kwede demu no. E free atan kase mu nkran. En wo mo de aba yenso yebutu akua frakoma studios. Ero no achima boabo. Ya bom e de ama adasaman. E wi mo bran sam ade hye ene e de ama wo no. Ye betwa so. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache e de ba Ahenkan 93.3 FM. You better na manum na maburu na masay. We about to open our Bible na fe yakum. Exodus chapter 4. Yeah, can come from the verse 2 through to 9. Exodus chapter 4 verse 2 through to 9. About you said no King James version. I don't making kind of free move. I say, and the Lord said unto him, what is that in thy hand? And he said, a rod. Verse 3. And he said,
cast it on the ground. And he cast it on the ground, and it became a serpent, and Moses fled from before it. And the Lord said unto Moses, put forth thy hand, and take it by the tail. And he put forth his hand, and caught it, and it became a rod in his hand, that they may believe that the Lord God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, had appeared unto them. Verse 6. And the Lord said furthermore unto him, put now thy hand into thy bosom. And he put his hand into his bosom. And when he took it out, behold, his hand was leprous as snow. Verse 7. And he said, put thy hand into thy bosom again. And he put his hand into his bosom again, and plucked it out of his bosom. And behold, it was turned again as his other flesh. Verse 8. And it shall come to pass, if they will not believe thee, neither hearken to the voice of the first sign, that they will believe the voice of the latter sign. And then the last verse. And it shall come to pass, if they will not believe also these two signs, neither hearken unto thy voice, that thou shalt take off the water of the river, and pour it upon the dry land, and the water which thou takest out of the river shall become blood upon the dry land. Hey! Unyame asemunye ose ye de rade ase. Enti asem a enra ye de brewo ye ba bepa ho ntoma ne se, what is in your hand? Edien ene wo nsem. Utie misisi ayi, menka se eden ne wo nsem asen din ne kura wo sisi a o. Sisi a de bi mobile phone ne kura wo, but den ne wo nsem na meka no. Eye den na wukura mu sisi a, aware ben na wukura mu sisi a, adwuma ben na wukura mu sisi a, edien na wo ye de aboa wo ankasa ho sisi a, adom akyade ben ne kura wo sisi a, adwuma ben na wo ye a wo de bobra sisi a, den na wo nsem, what is in thy hand? Onyankopon na anu bisa Moses. Sabre Moses sisi wo bre. Israel force ase so mo keka nsem bibiri se ne Ghana for ye no. Ena ye tie ba bie no ababe gye yen ekwa kokum yen ababe gye yen free John Mahama nsam John Mahama na wamu okura na se yenye na na do mra megye yen na na do begye yen a ba bi odi ababe duru nie na na de no kura de yenye se ne ya na menumie ne ya na ye kasa bebere no aha enye yen kwa ne di kan ya ye kwan o tie mese nya yen kwa ne di kan nyame abode no nya yen kwa ne di kan ya ye kwan Israel for kwan sa na nya awere ho sam se Israel for no mo nkwaso mu o wo mo ya dwuma sesebe emoa ye mo nhome omo mizirima asase so no ne ye mo nhome ye mo aduane no ubedi kura no adwuma obeya ansa na wadidie no enya asenketoa ene wonyame mmoburu hu kwan so ofa na kwa Moses so se ubedi ma somfo yenim e de free Mizrim asase so na me de won akọ Israel won asase ankasankasa ma hye da sie ma wo mo a ewo ne nufunsu ahye so ma no me de koma won nti yi won free ba bi o mo wei ne di won anim na fo mo kọ wo kan ekura Moses si wo no de on de oye den kokoka because sabi wo no opododo Onyankopon se me nhwe onipa a wa botenten gram na me na ya adwuma nka ka ne nkwa nka obo banka adwuma we nyanye because wo mo anka o mafugu ya awam ko betena ase hayi na fugu dashboard yi so se bam wo mo nka ye frɛ wo mo nka ye fra brane ye fra tenten gram fo ye frɛ wo no a no ogina ho mo a wo hwɛ no agye so ma woti so hwɛ nanim na nka wo de nka wo si musan Onyankopon
wɔmfa saa nneɛma no nyɛ adwuma. Listen to me. Onyankopɔn si wu Moses, wo a woyɛ bɛ wa na mede wo bɛyɛ madwuma. Listen to me. Sania wotie bia Awurade betumi de wa yɛ adwuma wa na yɛyie. Emu ho abomfia. Enkeka nsɛm mi mfa ngu wankasa ho fi. Listen to me. When you continue to do that, you are denigrating the power and the intentions of God. Onyame ni tumi ene ne botaye ede fa wo ho no ugu nanimu ase o toto na se o to na yampia e basa onyame bubefu dia wotie bia no e Onyankopɔn na ye wo se wo ye tenten se wo ye tietia Awurade wo botaye ntia wa ye wo saa e bia e kwan Awurade de wo befa so ne ye hia tenten fo wo so e bia won so e kwan Awurade de wo befa so ne ye tietia wo nkom ebia wo so a ekwan no ntumi mfa so sanso na ebia wo sua wo ho ye nketenkete te so obo ba wo bia wo so ntumi mfa ho de Awurade aye wo bia mo ani nso Moses de nsam be yi ne ho ano me de me kokko gina wo hene animu a ye penkrofo a wo mutimi rattle brofo yi ye penkrofo a wo mo ano ate ye penkrofo a wo mo abin seja ye penkrofo a wo mo akosuku ene certificate ru di agro mo de be bro ye penkrofo a PhD no omo abobbo bi omo abobbo degree ni bi omo kurekura mo masters wo mo ne ye pe wo mo nyeme Moses say we nya Nyankopon ka che Moses say we nya sa nkwasa skeka no me pa wo tantan so kwa no tum na wo en wo na meyiw se me do be je me nkrofo o say Awurade mi nim kasa Awurade mi nya sei Awurade mi nya sei so tu peso che me say uyo nyansafo chen me a me bo wo na na wo na abo wo ho enyo na abo wo ho. Listen to me, girlfriend, enyo na abo wo ho. Boyfriend eyo Nyankopon ene bo na said your bo no owo de wo ba beye enti nyabotema no eno krade eno nka nkomo ne ho da kye asem afi yantwinwura mu Onyankopon si Moses eye wo na me de wudi dom yanim o e de wakọ abusua no a wo beto mu no yakuma abusua no aba beto mu no enye se eye mistake e na me de wo beto mu me de wa beto mu se brabeye wo mu Moses a wo be gye abusua no de free enim guasiem na de anuonyam e de ama abusua no atima abusua na me de wo koto mu no enya atima abusua na e me fe keke na emu ma de bi wo mu a me pese me de wo babeye enu ti na me de wo beto mu not na we ye no enya by mistake e na wo kopie atifin do ho Awurade wo botaye bi nti ode wo kopie ho ba bia wo bia tribe bia wo bia be proud of it and celebrate it because the intentions and the purpose of God concerning that thing no can never be comprehended. Onyankopon wo ne botaye nti oye ne sa nti Moses wo aram du bedi o manim ye ne o twi Moses di bedi dom ye anim eduru ba bi no peso o kasa kora ma o de ne be enso Awurade so boa be ne be piaba adekode ne be piaba me du bedi o manim ampa Awurade di Moses edi wo mu anim na eduru ba bi no enam se na Awurade ka won ho nti wotwe wo ma dwen di be si Philippians so na obekai wom se munya gidie na munya ahotoso se me Awurade a mo ne menam no mintonko na menna se me ka se me sira onipa bi a me ne na busua nkonkonyasie anka David nka ma amfa no because David nso so ne nkrofo sere no so ono nso so ye sabi ofiri de nka ye ka de hia senka wonka ho saa na omka ho but Onyankopon se ye saa ofiri no e na me oye me de hie he se wonya de hie mfa ma nipa dasani a oye ode hie ma Awurade me se woye den ode hie e de ma Awurade eni nti wonfa wonni agro hwe Awurade wo bu ankasa na wonnim ntia Awurade bu obu Nyankopon wode ma ne ma no e boro adwene ne ntiase so Moses
ubedi wo manim Moses di wo manim afi obebi adwuma no eto ahyase eba anyinam nkanea enti awurade adwuma yi ma me bebie so wo beguma ni mu ase na de na ekoi eka se tam awari yi ma mba be wari se mimra mekum me ho be ma ina menim se suban ye kura ne nie anka man kasa yi me pa cha monye manye amaha me se menim se suban ye wo kura mu ni a anka manye obai se menim se won padware a anka man kasa wono ana me wa no mahunu fayi frawa bi wa han se frawa empensuo se na menim mu a anka ma meye erade se kan tum menim die ntia me de wuwura mu ba me misawo die ni kura wo nsam ose me ye Pentecost ni okay into me bon pae ose an fa kompai bom Moses wadru ba bi obrani mu aye den dumso no aba me no ka say kura menim so mu bedum no so mu num no say yi gifo no so ada ne Yesu ose agya na kasa kura ono a wo kọ no Yesu no kura nim da ne papa ne beba enti tete ye nim bere kura ka ne ye bedum no enti se ye nyina nya psychological trauma kane ani sisu kura na ho yira wo ose te bia ti se mu eni Nyankopon yi ye free Egypt ode ye betum eni Nyankopon so ho pa o na me dem ko bo sha sa so no eno ne atema aboabo wo mo dan bo kura ntumi nhan bo sha sa so awia wo so wo pedoku na di aboabo kura mu be chia je onya bi ni eno ne bo sha sa so eni Nyankopon so de ho pa o se die ni kura wonsem Moses say you know what? Moses kura na onim how valuable ade na ekura no ye. And I don't blame you. So sometimes one kasa so ya ubu hu animutia because adoma chede no awurade de ma no enhye da nsom one kasa wo bo. Nhye da hunu se metimi de we afra we aye aman eso abamfa so amame. Unim me nkasa ma ne nche ene ye fancy ha. Nyame ya adoma wo chena ye besan ato aso. Moses en waje so die ne kura wo nsem ose ye poma na kire se enye se wo bobra ne kwa wo bibi a wo kura mu ogbo ni din die na wo ye ose ma bie coaster die na wo ye ose meton emo die na wo ye ose ma bie suku yi die na wo ye ose mate asore die na wo ye ose me ye dwadeni na se wo bibi ye en ose oman ni mu aye den mi awurade mefa so na ma sesa ne ma de ama ti ochena Nyankopon ya adom ebesan to aso Israel don beri man tina ni mu nkire wo Ghana Nyankopon oboba mi Nyankopon apostole ni mu Nyankopon anopa yi ontina ni mu nkire wo onkoso anka wo ho na ti ase se ye bekoso atena ni nyunu na se ni anya ni mu gidie ni aye afamu die ni agade aka nyina de ama no na eyire so kire so sedanyara eje Nyankopon oba Nyankopon no nkrunkru Nyankopon no ya adom wura obehwe ye nso aye ho masem na wo ubedi adanse ni bi ofreme obuoba ofori amanfo anopa so haya na DC take home message you say what is in your hand edie ne kura wonsem e wa brabo yi mu erade ntene ni nkire sports up next omu wi e besan ba ni ababa beto aso kama e de amount enyi fidie ni free ha no mo ye koba ye de aka nyina de bekeka ho de amount jo apombo ko de Obi, ibi aye kama na onso he. Nyame adom yenso ye ho ye pa. Nyame ase. Nyame ase. So ibi aye shine kama de ma de. Sure. Nyame adom. Ene na ye reverend ne awoda na. Ai, ene reverend EO Kwabena Obin don pray. Ai, ne birthday ne. One ne ba. Okay. One ne ba nyina di o ma woda. Ebom. Oh, okay. Ene a double blessing. Ai, oba ne ba nso oba Jesus generation abuabo branch youth ono ye president okay. Sylvester don't pray ono the same Sylvester okay Sly ene ne birthday okay ena ono ne papa okay enti ene na anopai Sylvester don't pray ene Reverend Emmanuel Kwabena Obin don't pray ekasen sini nyina
Ni nyina ono nkwa ni di. A o ko school no de ko. You know what nkra. A teacher for ne ho abotre. E ma ne tworo say di ni nyina. Ya betia say Kulisevski ni friends Philadelphia na de nyina se abo. Isa no de no ye mena ne sa ne ma ne mani. No de otumi nya abotre say Reverend kwade bi owi school no de be kan. Enti o de ye mo mfiri yi ho no. Emmanuel. Kwabena. Obin. Don president Krambo enwa o. Say nwa but ba ku bia so nya asem ketwa. Emmanuel nko ni mu mado do ekura. Kwabena no so Krambo nya mae. Anyways, interrading kan ho na onto ni nkwam emfa mayen. In fact, one of papa fo e beto mo ha no mo a to de den a utumi dwane call mo ho ebi no yankopon kan ho. I can't say much na minim ade ameka ebe siwti no. And then wife minima dia mekanti anytime ya na ya metina na ya na ma yedi o ma ya de no nimba sema obeka obi sade we dey bi fiti papa yi and I don't know nti eno sa no u jade manya me se rade shira papa yi mame sa pepepe na bibia nso akokama sa wa ya de pa me kai Marching Foundation year launch MC ni fundraising yi no last minute kra any a catcher no, but still, I say ahenkan meba because ahenkan asa kwa na ebusuya for I say ahenkan meba emfa ho ne late we ya mo de bae o giso mu ye man on the ba ahenkan there why ever ready sisi akra tie kasi Reverend ye hia osisi a obeba sisi a obeba nti nyankopon nhira no nyame nhira no na onka no ho sa na kuma so ade emrem I was say ne mana obre wo mo ho no omo nyina anye yi ntentem na ono susu nya ne bre so mfaso ni binni ena no David e ka kire nyankopon se opani kase obehira me aye ne ntem o ye ne ntem na e ka kire na ne o so ati ase inhira de obehiro nipa no aye ne ntem enye loyalty mane nsomo a se ne ye de ye Jacob ne yi no mane ko som ye wa som 7 years na papa ya sheda kwa ko fa obi foforo de abre no na wo so san som anada 7 years e bi enye sa enye fine enti nhira de awurade be hira ya onye ne ntem mayen na me enti si a wo be hira ne ntem hira nsisi a sa na onche ne bre so fa so na fe ne ma emma meye kese nchen one ne yire kra o say ne ma be kese chen no o yo wofo na wo ma meye kese anchen wo a there is a question mark because o can Bible or say be fruitful and multiply it is a way to me on mind to me anye kese anchen wo a wa anye fruitful ti ubeye one I say oba no ba o ye 3 so I say wo so oba ne chen wo o ye fruitful no a ensi ho I was say o multiply it is a woo to me AC mansion I was so man baby kese chen no AC mansion so I say it do your wofo a I was say o ma saade no e hye wutirim ompa ebo nyina anye awurade ma me manye kese nchen me emfom so a me ye e ma me man me de Bible ni di nkomo no ote ase nti awurade nka no ho ena sister Fosti Samire okay ana so birthday ene sa ene ma mi Fosti anope won so awurade nka ho mi hu ma chewo sister Fosti wawo wasa ubiem wasa ubiem se na kasa Sami di pozi nya se wona enti bere ba no be ye se adwuma no na kasa wasa ubiem wasa se na se na anu ya na mi hu se se na me se mu na che nti me sheda ko store na me bisa mommy say sister Fosti o wa hani no so sister Fosti we jim wow nti because we jim mi na de we jim za no odin because we jim mi na de foforo wo ne te say every man ya brand e free camp ho be di say adwuma no say de 9 months akondu na say 9 months akondu a say camp mu di na on your mass get set no cry nya sanketo I say be on prepare chira esa ansa no call camp
Yeah, the mission stuff was still. Obi who cry boy ni tirinkwa. Ni tirinkwa. Ni so man happy birthday. Oh, okay. Anyway, there no so double blessings ni bia o. Nti Radin kan no so ho e. Na akoma so ade emremu. Emfa. Na nyambo e china so ye. Efiampofo a birthday. China ye 20 China ye 24th and 24th and 23rd. 24th. 27th for no be Saturday. No papa ina Saturday. I see. Me ka say Sunday o. Oh, I see. Saturday. It me papa benya 60 years. Saturday. Yene o papa me say oh ni papa o nya 60 years. Papa ni me of frame. Em say nyinu eduru bi no nyi ana onkomo ni say toato say yeden of frame no say o bo mi din of frame super of frame no say super na be so o say unim say 27th manya 60 years e dey na o ka kire me mitie o prim ha kan ha ba kan che me say esisi u ba tira esisi u ba me so ti ana me say o nya mi sha o say me ntie o me say o nya mi sha o nya me kan o say dabi mente I just ka se mo akire me so pe nya mi sha nde o nya mi sha nde ogusu a o shira no enti Awurade nka mo nyina mo ho but I see say month we nkofo a omo du omo woda do so pa April doso Awurade nka mo nyina mo ho na makoma so ade embra enti nyame adom o kine fiampofo a me say photo shoot bi a wa maso egu ho natural enkofi nansen kra se onkofi ntem enti no say GM na anya ma fiampofo ba ya him no say GM ni de na yedi me kwampo kra me hu na me ka say me kra na me ka say bi enye bet a chance me ko ache mu say GM so we pu mu ntem say no kra pepepe GM say GM de na enemy de na e be yedi oh da bi enti ye fiampofo de no fiampofo ntimi me ka nkire yen say dollar bebre yi nyina achi no o be mani birthday abedin o fie ha obiti me say GM de enemy me de na be yedi enti mo nyina mo mfa mo vem enti fiampofo de na be cover de nyina so mo mfa mo de enko tae afie achi afie api won pe oni o china birthday no e was so ye bibi afia no we bibi don't be on quite me dollar kan na to event manager Brad Nelson onra oni kokunkuma Africans na edip otanachi okay nti enra prepare kama nti omo de ye kwa he o de ba enanyumre ya de na say confirmation location number okay because afia to me I don't want to be in dollar na nkwa unta ha bi o say GM de na ye din ayedin na ahwe na oba adwuma mu ya nkasa ene eti onum di better also different level ono so I say hwi nsi ono so I say why not being say hwi yensi am bound so hwi yensi up to now again we say bia weekends no god be prepare bet GM I quiet I din oba boko na question office afia be ya mamu no I din nti afia be ya mamu ni aye ne die say GM wa tena ho no ma afia so ye ma mi mama adwuma o sadio wa batna no aye ha ma afia so aye ma ya ene say bia oni afia di nkoma waru ada o say e bia oni afia di nkoma so wo twen afia na afia ye ne nyina GM mu twen afia se mfa hwan de mfa hu se ma afia mu na kopa che ona GM da bi se emma de omo celebration is ani man ya na omo pe nti bia no we yi nanimu ahye no but in GM anye ni yi wanyini ntimi ndi birthday na asanko bi nso didi om birthday wa ha ya ante ho hwe o mu de da we ye general manager ankasa o ye ti ha wudi kusi kura birthday kusi de so no o ye goro boy kusi ye by serious o ye ha 4 years ni kusi ye goro boy me ti se kusi abie na no aka se na ma wo dada e bi onim onim say onim na obi onim onim birthday ebi onim ba obi how you very discreet was any man onim ye omu bebre a ti say me say I don't know that day no do me ntimi we feel say normal day so me feel say any day bia no e birthday e di ma ye on but at least whoever I say daddy drew hono ma wo say wonya tenka bi na so at any onim di age so ko bisa na onim omo ndi on birthday ofia no bia wonti say on the birthday na birthday na say onim
because me say Kobike there is it September and adwempa nso so ye December so ase me di bia na ekọ nso ne obedi na ekọ when you dey afeli enti ahwa ye ntimi mfo but say goro boys on ka edi and agents nso so ye we ben agents we di bi da agent dey Martin date nda ono aba I think so no abeka Martin date nda serious o Martin date nda but me agent wo di ni birthday u be agent say agent somewhere to talk be bia agent ne face I was able to tell you for Nini Bigu. That's your 70. Ya fa ni birthday credit be ka o. Abo. Ebi so na. Say na me kan. Was it there? I was able to trap picture at ho. Ya fa ni birthday credit be ka o. Ne ba na kura sa dia ya. Was it me trap picture? I was about pictures video. Oh, ba we do baby ya bre. Me got pictures in also. Me try mountain I na me time chat. On fish. Fish you didn't birthday so wo hwehwe na wo be chie unya bi. Ono so kan goro boys no. Fish ana. Say goro boys no hu ma na wo. Na hwan biem. Na Mauli we dey che date be. A month be. July. Na ayi kwakun kroma. Kunkroma so din birthday. Wadi. Okay. Ya me hu say ototo ni na mu. Na say nya no anka ni mi say if ya no ebi ni me bi mudin o. Ebi mudin me bi mudin. Say. And no discussions bi e wa se ho no. E na eje ho ka se o se na if ya mpofo birthday ni ye peja ne de. Anhwa a me de ngi se de ko se if ya mpofo ade no. Okay. Na ko Kunkroma Africans ba ya. O bom ni kofi din nyina afra. Adam so o si me. Oh yeah, I refrain. Later na nguza akorete na so okay. Fine. But signature no. If na pressure wo kuro mo no hwe. So I refrain. Pressure wo kuro mo. Yes, I'm get wo. Sir. But on more serious note, among for omo confuse omo ho. Many age no. Omo confuse. The dini frafra. Omo hunu wa omo Joshua Ejiri. So okodi bone a hono ba be sha. Omo fra Joshua Ejiri. Sa. Are ya no mu ntie ni. Omo ya fa Kofi Ajenim. Omo fra so Kofi Ajenim. No e ka say. Dani confuse. Eje okromo. Eje si amso so ni na e ya wu mu. No na ni mi say eje. Say the same thing to you. Enti ya na matwa mani na ma respond o kama. Asemo. Nti I was so hunu sanson ye no. Ensem nti na tutu din ye so na hu ye. Boss, ensem money. Me be mo asem ma betim be be dwem. So ati ase ye. Na obi akon ka be ka. Ibi anu wada. Ai. Ibi anu wada o. Na o ka be ka. Ye sia eje osum mu. No hon ma ko biso nya ko ma ne machine na. Ase no nipa ne kan ye no. Mo meti mo machine ti o se adima me gasa ye eje ni mo na me se. I go me ma dey won asa we. Minimum bia wona. Minimum bia ko na se dream wona. Minimum bia. Ba se bra mo kai tinjira ko dey shame. So ade shame na se abi. Say. I'm just a gra. Me nso mama ni hunu. Sa school ya na we chire he ombre. It's why we abede ko ma nefa. Ai, ma hu pa. Edin ba nkofo didi gu nkofo din. Tinjira twan, di para se me. Anya phones wo, mi nim ni ba no so. Nkofo didi gu nkofo din. Mi sa school kwa me satam kwa me nim kwan kra ekọ ho. Eso nkofo didi gu mi din mu a. Me ni obobo for ya man for na se dey. Ni na me no. Munya sa na edin sa ye de enye. Mi amini na me no kasa no. Oda na si dream kwa mi mura hoda. Umura hoda. Da bi. Enso so na ye de asem bi ya. Ba dey yes me ya. Me whether you are. Na be say later so be hu ni pa. De yo no anso akra no atumuti hodin yo. Da bi obi che the point is never ko bia. The point is nipa no ko wi and nipa no say okay say ne one am no kasa na. Anya se bia wa hu nipa no. Na nipa ne di agro. Nipa ne cheche mu ko re chi na. Ya ma de ko achire. Because na se nu na adwumpa mu na ba still ne hu. Because de na no ene. Chinchira Tanzania. Na stand so be say bia mo so mo na. Oh that dey da. Oh man. Akoko dantem wo nya mani. E ka sa chinchira di agara be. Me dantem. O dantem. So ba so la ba djuma ho ma tia won say e bia kwa kumu na kwa kumu se bia odu ni di o. Na me di body am go do abonti o.
Me papa say ni ba di boni a. Na bo dire ni boni. So person we be say ya. What I say? Owi dey bi. Ye nkwa we wa bonti o. Owa mo buru no. So person wo buru a. Ya mmuru wa bonti. Me man ki, me mo ki. Nja wo buru wa bonti be Wa bonti a be gu bo ni ma say. What I say? Kwaji be she dem. Won say fufu na ben. Wa hwie do betumi ahwie bia. Na wo twa. What did you adware? What you TV ho akọ wada. What I say? Oda say nti ase o. I got trouble ni ma say on the tongue. Am so odudu ofun mo. Ma tew. Odudu ofun mo. Akasa be go fie so. Eh dio. Ba ye nyina adwen ntimi nye pe. Kasa ye pe. Ye nyina da bi. Bara ye wo ne ma kitikiti wo ma say obi asu Bia bi. Ye nyina adwen ntimi. Enye say now gentleman ma go try bia na. Wa abroa. O ma wuti su kure enye yi. O frɛ o so le no twa na ho frɛ de frɛ. Go hwani mu asesa. Anyways, nti ma mi nya abra mo komra. Ye beko nti ma ye wish reverend reverend Emmanuel Kwame. Nti na ire di birthday no be ne kama. Obaye ma kama mo. Ba ha Ya me yi se mo kan. Sa ma ire di birthday no be perfect. Ene from na kopim Sunday te wasudin. Sa. Reverend. It is oba no kura tumi ne kama de a. That is what say be ma de kama. Na be ma no mu de no. Ze no ska no. Na kama. Ani na osofo dobre. Onkra ne etu no. Mo ma na yiri ngun ne maze. Ne yire de ani ma nya bi. Na yire di nkan dada. Me say ne yire de. Na uni adwuma ana. Na uni ha. Na awia. Na em say odi no koma. Awia be tu. Da bi uni adwuma mu a. Odi no koma ko bi ke. Me say uni adwuma mu enye bone. Ne tie ne say yesi ade de o kan ho ayi wanim. Uni ho kra ne ye cha ye de odi ye to ho. Yes, kai mumu bi anke betum de asene no ba de ba de na say. It is where we Enti mayento o mu nyina nkra. O so ne de na have you. Na heavy. Ne mo de papa. Na ma anya bi a wa hye da ebie Say mu. chichirim say da ba di ku ne ba obema obi. Oh okay. Me say reverend so kanya ne ho da. Sa. Say enka de atwam. Nti we nya botre. Enti na reverend. Ka foforo no. Reverend ene Mrs. Dompre. Monka mum na monye nsenkyere ne. Da bi na ire na wa ndi awie so unja ma no ku ne. Me nkra na metu o. Me ntuma mo. Da be wunyina be kan bom. O say. Say wan fa na nka ho a. Ma you guys are then ANC. Say. Udi okofa ko bia bo. Obi anya odi no. Be kan go free point na say be man no all go straight to reverend. Na me ka say on form you no mo nka ho. Me pese oba de 10 baby na be man anu aduane na hwa de. Nya tie ne say be man e di ne de. E na oba ne so edi ne de. Yes. Ena mo nso mo chese oba ne be ye nsenche ne. Say na anu mihia no. Nka me da na se. E na anu say ayi ofeni say. Obi kan say odi momu beba. Momu ne maaye. O hwe me nso me course nka e bia. Ebeba. Me fra ka say openi ka say. Momu ni mayo. Me da si o. Ade nso maaye me nso makoda ho ase. Ba de e o wiase no. So be ka say me twa kakra to mama. E maaye. What crying? No watch your phone so. Be ko dem tie fo. Edi opani ka say hwe ni mu say bia ka me so. Me de na asesom beba. E na asesom ne ma. Me so me hunu bibia. E kire me say me wo na asesom ofie ha. Obi dia fa baby. Afa chiro. Obi dia fa baby. Enti ye to nkra dia ma wo mu nyame ya adomo a. Say ye ne. Ne ya no di birthday. Ne ya no di birthday. E na wo say da be ne ye hwe ni mu no. Oh, and na kopim Sunday. Okay. Ne da be. Ene ye Tuesday, yes. Tuesday. Ane ze mu warodo. Na kopim Friday. Ne kopim Sunday ya de. Ye ni me besi. E bi na kopim kwa fa no ho adwen say ne ya wo bo. Say no ba no aba. Aba no aba. Enti ena sister Faustine so nti edini na ka bom kama. Faustine so din Only Faustine na den. Nti na lokun ba. Brasam yaba. No be di birthday. Okay. So obi wati. Brasam yaba. Posi ni naba. Nti Isara ya rofa. Na mana be bo. Why? Na ada posi fo mo buru ni pass nka ono ye di kan buru ni kunu kan san wo kwakosua posi. Ya le rim brown. Okay. This celebration is Sunday. Sunday there. Yeah, there na say de ono. Ono there Sunday na Celebration say. nyina is Sunday. Ede nyina na Sunday. Ye kwa sole na ye ko fia. Ene ni pa nyina na Joma ni Sunday ye pa ne chew. Celebration Ye pa ne chew. Sunday grebe tu kwan.
Okay. Just any penny I can imagine any Sunday. But I said Sunday, imagine my do. You better I am Sunday. Ah, Yeah, Bajuma. I don't know. that means there's one Bajuma no Sunday, me Majuma. And then the bra fee. Now we may be my agenda now. Sunday is able to be a young And I am postpone you the fan command. There be, I did your yes, a soon, dear. Yes. We soon, no soon ye. So that's only the answer. We are not almost from my model. But unya reverend message be for you, the reverend dem koyade. For you, And then they ko ati din. Oh no, no, it was or shall see a 3 days ago, no shall see you. Why you mu editing? Dear, I love you, you know. With a 3 year mammy, I didn't see it. Why you Hey, if you're a back at the oh, there be. Eti ma Eunice, brofon so de won so yaade. Kikan bi bom. Na to bra. Me maame bi. O type utimi so o type a me say ana maame di o type book ana. O be type bom say type no hu so obi type ade a. O type yes. E be di be eyi no. Afi hu say o type biom. Ne e be ba kurom. Say voice note to awaya ma. A chain album 3. I did not type one or type. On the boss, yeah. I say, ain't you to mean type 1 recorded yaba? Yeah, bomb we are seeing in tea. Na a yaka man hododo. Me emfa we some fan kicking agent man. Okay, I didn't come when you know. Okay. Montgomery. Inti another pay birthday sports near the urban Reverend Emmanuel Kwabena Obindon pray happy birthday and after Sylvester and so happy birthday and confirm after sister first was another pay udi birthday we mo birthday me and send a guye ponso a ye gina so na after ye dia goodie munsem and so ehia ene anopa mi din Joshua Kwabena ejenim Yosef Eji wonya atenenka dada sa and so na Benito Mauli after Raymond Asheterat and Daniel Denchi and so a produce show no ene anopa yi na me fast that Emma Jubilee Hospital o masonya na senku kran de esa gongon albo sikatu me da goodie munsem no enso eba de tie ne se ena no pay waso de nyoma enkoye wa tenkan body no se yes ampa uya de ankasa dia eno a ene Jubilee Hospital bre na fo nyado wanyina na yenhwe into asente paso ema na bibia so enko kama enfama outpatient service no ye adwuma 24/7 we no oba ye hwe omo asan wachi akọ ene ya inpatient service no enso ebo adwuma enso edemo bibia ebia oba no opeso beda ho na afi unya osumdwe na a doctors any a nurse for enso ejina so ehwewa sakunya no enso honum edma wabra utues ka kuma bi na yajew ato honum ahwew laboratory no enso aba lab biabi yebi enso ho pharmacy no enso aba ene edura wo pato bia no bunya bi ato Jubilee Hospital ye pharmacy no sanso na antenatal care no enso ho we ye fa no ANC we call ma emma no mafafuro no ebia nyinsen no unya ho bi de fa ho a oba ebehwe aso no one time e de amount postnatal care no so ho de ma enkwala na se munyimu no enkoyi no awfo no mu ofie mu nsem ma no omu enyiye omu nyi no ewo fom misira blana bagin kyekire na oba no enso onyi engina brane ahodimu na bibia nso enko kama emfa ema theater no enso aba operation any surgeries die ye ne kama edi amawa ekire enso eni asembia maternity nso ye bi ewo Jubilee Hospital afi ebia scan na pese otwa ye ultrasound na afi electrocardiogram machine ni bia na se scan ni nyina bi betwa bi enso edi amount afi yibibi akire wadwen so yare bi ehyehyɛ ho usro ofere so bedi nkomo edi akire unua anase wadamfo a ye cancel to no do asem bedam wo mehwe akansolo kama na akire eni fie enso ayedin wani ena ene ohwade a uhu ye iconic won mfidi ahyemumwa woni yare nyina no ye de besa atuase one time medium ha dental clinic enso aba we no osen opese otu opese wo hye opese ne no opolish osen a ni nyina no Jubilee Hospital dental clinic no ye de aba ye bebo no bibia nso akokama e de ama diabetes na hypertension for no fide no pa bia no nchekire enso ekoso e de mamo enu ntini bre na faje nchekire na sa oyarewa na eten so no ye hwe
into ase emfa ema afi canteen wo ho se opedo na pomduwom enso atodi de ne nyan Jubilee Hospital ye canteen no se wo bana insurance ukita bia ye beje na ya hwe odan aboabu road ya so Amantra bridge ne so ehonom ene wo 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo Festus dia tiane se nei adwuma ko bi na ubie office bi na ubie ankwankra uofie na ope multi TV Star Times Canal Plus AD Plus combo ni bi enso ayusu anase recharge a nya Festus na ye ne kama enso edi amount me ka cho so be pie mu awachim dan hanum nyina Festus pa na akwa obenya satellite na fe terrestrial decoders a eni eda won ma esan ya bo adwuma mo de tenten edi amount enya decoders nko na tonton ye wo TV enso ho brand biabi na fe inches biabi wonya bi ato Festus Enterprise TV one mount ye di aba decoder stands ebi ho remote controller TV there na afi decoder there no ni nyina no ebi enso available Festus Enterprise yatonton AC there o town say the hospital na eto ewe depend be a o de ebo say o de bow them say o de bow office so de bow sorry and I say the hospital any school there ni nyina do the chema na say hospital na de to no tin hospital biabi na afi brand biabi ebi Festus Enterprise ebi TV satellite one from bedan fort aba hon fa fort bra be hwe say fort na ed amawa onsan enhia ne bio uhwe chia kwan ya Old Messi Sport no ye no na ebo nhwani mprempren de ye fe Nanes Palace isanso eben shelf filling station no ebo achim odan 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 na one Festus Enterprise edi enkomo Ramen Barbering Salon and send the honum na obia echo enu ntino se oye akwara se oye pani na pese youth na bibia ko kama de ma de nyan Ramen ye ne kama enso edi amount utino haircut style biabi ibe ni fine edi amount locks na pese oye o pese o dar pese o fade utia nyan ko piem Ramen na fe yemboa achimodan Roman Junction ye no sentim snifie no eben ho abobo mpa junction no je ne fitin shop no na ebo ehwenim number ni eni home service ni eye adwuma ntisomgie na fe oni omo enso endi enkomo 0552716777 0552716777 and 0208400859 na one Ramen Barbering Salon enso edi konimoko we bi kan no maso ase a eda gudie mu nsem ehia ene anopei Yes, semana se nanope MFM Power Committee enso asweye odani ewremu obi maisu murukwa na se Marrakesh eho enadwumade kese atulidin se World Airport Athletic Grand Prix no enso etodwa na Nyankopon ayadoma na se 22nd to 28 April no na se dwumade no ehya se no na se enra kwabra jenim eti na adwam no otufa edi nkumakra na obowremu enso opa no oye staff edma NSA na Frodania coordinator edma Ghana Power Committee no enso asweye apefa no Mr. Alite Ignatius enso asweye ni nkuma kan apai nkomo edijaye kwabra abuzare se semprempre down ewremu a na se Nyankopon admadwumade kase etodwa Morocco na den na expert emfemfi ne Atlas no na fe enkwara do mo etukwan akopiemu Morocco no enso ase Jidi said Sinabu with experience, no? No, yeah, field event, and it's also part of our top athletes. We wanted us to say this time round he'll be able to make a medal, and also now yes, Pani said they will qualify to the Paralympic Games. Obey to me a medal, but yes, if you are unable to make one to me and yet distance. And now time now unto me anything and qualify though you have a medal. And you will win a medal and also qualify. You share about your friend Diana and also a Bawa or secondary school and also born in homework. And did you say the last in Takomo Koye, it was one of the tasks in the long distance. And you also 800 meters and then 1,500 meters. You should say with a performance locally no. To me I had a name I qualify for the
Paris 2024 games. Samsung Amos Ahiaga, and also a new athlete with their performance and the training. We also making hope say he can also make the mark and then qualify. Samsung Edmond also we also hope say and also Ebea. So all of them we have high hopes say on me to me I qualify for the games now for the first time. We will not be relying on wildcard and other invitational to participate in the games, but to have automatic qualification. We and Commonbia or the Ejana Obabe Rina Fay, what in Commono Equia says, Simple Dani Erumwa, Nessa Sebium Kofor, Amodi Dem Cacrano, Amofa Sports, Ebom Ye Papa Bia, and so Equia the moment 202 Fay, Nessa Sebio Ebia, what the Dem Cacra, and it two Bumwa Bumfiana, so old Mediabi, and I saw Danny Echema was supposed to be able to me idea, and Emreno and Kache, Ubo Remo on my job wow, Nefibian so Aquaye Ediamount. The American say sport is one area to me a boa in I say persons with disability to me a realize or more potential or now more talent until be a Ofi now we should be more a nine and I mean son and any a bear classified as person with disability. He has ability and then you'll be able to do what? To do sport. And you person share or money or more a two coins any or more represent a country for in the time past or share your my no so any time NPC be announce say they are recruiting athletes and then nothing talent no for more amazing ambition now dachi almost no more potential sign and coupon e dey show no to me appear more to me I represent Nana. We am commanders of Mr. Alete Ignatius Eddie Ajay. Yempiemo ewa Ghana Football Association mwe na ayade 2024 GFA oma ye reshuffle bi enso ewo eye newly na se eye male teams a ye creating emu we no U19 U18 na fe eye U15 ye tiene se kopiemu ewa U19 na reshuffle ne se ne siko ye se papa ye friend Abdul Karim Zito on ne oye head coach Edma Dream Service on head na se U19 national team no na bibianso enko kama emfa eman enyo no kwa na oye adwuma no assistant coach enso formal Kumasi Asanoko omu player friend Eric Bequin on ne obaye na assistant na bibianso akokama eri amano afo kopiemu U18 nso a coach Amadu Nuruddin ono oye former head coach Edma Chimda Kodokroas media man nyina no waye adwuma enso edamom dan prempren de ona o coach Samates Boboko no ono na Ghana ye U18 emema no ono na yeji ni se onko head coach na bibianso enkokama emfa emano ono nso nyono nkwa na adwuma no oye oni Vision FC head coach a ye fen Hamza Oben ono nso na oye former assistant coach Edma Samuel Bodu ewa Accra Heart to Folk we mu mienu na kopiem Ghana U18 na national team no omkoye adwuma hono na bibianso akokama edi amano afa U15 no nso no papa ye fen yaw prekon ya prekon enso former coach Edma Accra for Great Olympics mediama na fe ifienya uba Nigeria hoyina papa no enso ayedwuma edi amomo U15 no ona ine ohwe LED as head coach ono so onyo no nkwa na adwuma no oye one Audu Isaka ono so kopiema na se former U17 FIFA World Cup 1995 ojisi naso oye owner enso de ma Royal Audu Isaka Academy afenyo no nkwa Mubarak Gedo ono so oye adwuma de ma Nations FC wemo enso mrante menu a omobaye adwuma with ya prokon bibianso akoye edamant we reporter nso fi Ghana Football Association abeka hinsa enani enremo Ghana Premier League mu enso enra game ba ko todwa na ade abrekum chase ya tena fie boy academy no media ma prayer ma tumi antie kan ma da break ese odani enso ekopimo table no so na sei ena akowie Samates egusudi kan 49 point Nations etasumi no 44 point Aduana Stars amo abatosumi esekuta 42 ena fe enso atamato so 9 ekuta 41 point brekum chase endra amo edin kunim abatosu enuma amo ensukuta 41 point Kumasi Asantoro egusu etosu edu ekuta 36 afi Heart of Folk etosu edu bako 35 Carolina United tosu dunsia ekuta 31 Heart of Lions etosu edunso ekuta 28 afi LTU ensu echatwa amukuta 25 yegusu ejina Ghana Premier League nimu na mbeka ya na wotwe wiye match day 27 Ghana Premier League nimu no bobo
kwa wondin ede Asante Kotoko omotina fie omne Samates edi boni akotoko ehye kanim baako a Samates entimi anti penalty na Kotoko enso edi nya win over Samates Kumase Baba Yara Sports Stadium enumu na former player enso edi mabobo kwa wondin ede Asante Kotoko na fe Accra Hearts of Oak Charles Esampon Banye Taylor enso ne komo kakra ejayen say nanu ada game na Kotoko ewini ye over Samates ne de penalty na si ye no was never a penalty was operation must win game na Kotoko elanchi ye no owojidie say referee no na oka ho cause ball ne de na nya penalty na referee no eje penalty ede mabobo kwa wondin ede Asante Kotoko atam so no say ye gibi bi tia wa e ya onso nya abotre na hu de wa besi akasa refugee wi anu age wi ye de ye odi a eye be de ye obi di anye sa system na ewo mu anu ye nya ya emwe football no sa de na nkoyi a ye nkasa de no antwai kan okra nkire referee ni say must win na Kotoko estate sa comment and say must win or a part of must win no I was say canokra because you say football ye ya canokra me metiano there be a mecanokra ma obi an say de na mekano me twan tron fan ko position bi obabia because me twan tron ko shower sa na me di tron so e de I say adwuma no must win no or a part of must win now no omo e kan no o kan bi to agi sa penalty we no because sa penalty we sure say ye de tia Kotoko anka sa mran kan ye different story na egu so aye kan because so we we now the Kobo Africa now the Kobo tournament you over bia one na wo say team no yes fair football no we match and ye fair prayer no wo hwe ya ne na no ball ne ba ne na no esi wo we na e ba be ball no so I say enti obi na esi wo na wo be ball no na na Kobo no wo na ese je fa against you inti we papa ye friend Charles Taylor and Nkomo ena ode about the verdict on the penalty no emu Nkomo na wonso wati bie no Samuel Inkum enso former player edema Kumase Metema Asante Kotoko Black Stars oginem Asia kan de momo afeko piem Switzerland na so ne Mohamed Salah nyina Asia kan edema FC Basel na ono nso akasa etufo ede ama Kotoko players no waso be piem Kotoko ene Hearts of Oak clubs minu we clubs a ene yesom enu ntino se we player na se unya ready so be sia kan de ama Kotoko ene Hearts dia men sign fan mo kra enu ntino ayade akopiem Kotoko ene Hearts a yentete nkwala Kotoko ne Hearts na emom players om ye matured na mo boss out two teams every say omo supporters ne pressure na mo de ba no se unye player oye matured a untim embo enu ntino ka che player bia wa sign de ama Kotoko ene Hearts of Oak say unya ready a men sign from Kotoko and I say Hearts of Oak na emom se wo sign dia na se problem kra ekoso a fa problem na eto nchen na bo to best level Tima yesom unye ready amenko me de bia me can make chere place say Hearts of Oak ne Kotoko so unye ready don't go there because yentitin kwala pressure fans no mo pe win no mo win ni omo bonus no say players wo de wo sha bonus ni sika no so enye say omo de omo pen every time be ready so advice am the mama playing body ni say wo sign Kotoko wo sign team ni say wo ba be yede wo sign team ni say wo ba bobo ama team no enti bia say wenchu cry sia wo as a player ne dey na say we umbom mo coach umbom ma offensive fans no umbom wow because you cannot play Kotoko forever me I don't expect so Kotoko wakobo ebia team ewo down sin Kotoko ese wo ko nim wo target ni wo aim ni dey wo do bobo and I think players and this is the time they have to be there for the team me who send some koso obi a che na adwen ese o mo chiro mo adwen because of omo do team ni nti but moving forward me dey me prefer say some of the old players na omo team no ebe get closer to the team omo timi ahye omo kran omo timi ama omo team na omo bona ase we Samuel Inkum ebuwe nkomo no yenani efro na fe yenani remu awa atem dan Kotoko as bobo korum sunkoni nkuma kan femfremo enfamo de na se ensema akrofo kan bia na se odani remu atem dan Kotoko as a wonso ekwaso pepepe na no na se endra kasamafo edema atem dan Kotoko as bobo kono ayo kecheche afifa enso ebekasa kakra na nkomo ani na se nyankopon adoma Sunday game kese edamonim omone na God for na ebo na game no ebe diye papa enso ewo atem dan Sports Stadium na wa show bibia enso bo sesia ongusu etoniama akanema guakwa nyankopon ya adoma Sunday omo edin kunim me nyame mama bebi
ohe na nse de etu enuanum kotokofo ya ase ye ni omu ya shentoma antade ba kotokobo ku efia omu ntimi nso omu kwa we omu ntimi she kotoku de nso sa na ne ma ne ye ni kakatra wa asem no nse kotoku ni kotoko no eyo oni yupe ene sepesi ade no nyame adom over the weekend aye nuanum penifo nya win e wo home no e say come Sunday said the TDA kotoku be she na God wa. I don't want to disrespect Nagodes irrespective of beautiful football. Anyhow, determine and all my senka on person more call premier no. Yeah, GBB and film from them. He have very good side. But me to me catch on say this is a team Omomburuko to Royal so. Bibi na AC, bibi na ABPD. But he will give you say the TDA. The bit to me can on Adwuma Sunday na ya fast 3 points. We command se kasama for adema chimda Kotoku Azbuboko no oketeche afifa ede ajaye yempiemu enso ewa the CAF Confederations Cup no emu na nanwada na wotwe wieye adra dum service kopiemu enso ewo eye faro omo ekro no eso ama ayade a dum service ene Zamalek enso ekotiye enyade obi atim ni go edetum nyonkwa atene mu ewo eye semis of the CAF Confederations Cup no emu 28th April Sunday ya dum service esan atenafe Okumase Baba Yara Sports Stadium na one eye Zamalek ede abon return leg no enso ebaso na enra na ebobo ko FM dum service enso ebelande ewo Ghana eye from Egypt na airport ebobi coach FM Abdul Karim Zito ni ebisa ne se ne man send si ekoye o si do nchiema omuko game no omuka se eye nkunumdie na omukofa enso de fi Egypt ede aba anase omanya winner draw no de aba na emom se ne win amba na se draw aba dia on de ni perfection on ya de awaki ye pan abibia enso ekokama ede emano na emom come back no omba ya adwuma na nkunumdie akodema dream service. You've got to ask yourself what do you need in that game, and then when you come to compromise, you come to conclusion that this is what you want, then you have to prepare towards that objectives. So I think I'm very happy I told you at least we are going in for a win. At least if we don't get a win, the draw will be better for us. That was the promise I gave to you. So welcome it, and then we went there. I know you were at training. You saw how we were seriously working on that issue, because when you look at Zamalek, the combination of play is very fantastic, and so you got to plan how to stop them and then stop them. So I think we were lucky we had our own game, and then so we are coming to work harder than what we did to face them. We Abdul Karim Zito one fence one ma o say Sunday game na eba so ebe din papa na odoni chiemu o dum service ya adia eboom ne say baby omoda enso our league log no so no as a team some na mobo no omohwa dum service I say top 10 kro mo nka ho na adin chon bobo no santi omo say da ensuo mu ye o say baby omoda our league log no so no Ghana Premier League na adia eboom pa na second league na eba so no o catch Ghana fo nyina so mbe change partner ya omobo no omo ensete back o mbe biemu na fe omo Zamalek enso edi aboni o say baby adina du no omanya go bia enso ewa away 0-0 draw no musa eka ye nti obi a wa chance obetimi qualify enu nti no the only advantage at dream service e won say omo ebo eofi. No, it will be very, very difficult because they were surprised. Sometimes I say there's positive and negative about all issues in the world. When you look at our position in the league, it will give you different impression about dreams. So it was like, who are these boys? Blah, blah. And you see us, small boys. So before they realize this is what they wanted and they could not get it, they have to push, fighting the referees and so forth. So I think we've all seen it before. We relied on information, but now we've seen it live. So we have to plan seriously how to face them and then we'll change the party anyway. I will not sit back because 1-0 is we all have the chances. The advantage we are having is we are playing home and they don't have the number 12, because seriously what we saw there, it was fantastic. We head coach Adma Dream Service Boboko no Abdul Karim Zito. Yana ni kwa mana nemfa wana sema kan tache emfa madani eroma na sendra game saudo enso eto dwana uramu enso ewo Italy na se Roma etna fi ebo ekana bako ema Bologna ekwa chamo ebo na ekana miensa AC Milan enramu bua Inter ye papa ama mpemprem ni kase de Inter Milan Italia Serie A na maji edesi omna so with 86 pointer Inter chamo ebo na kanimi no ama AC Milan ete ekana bako
afeodani eremu Spain na se Sevilla ebo academy no ama Real Mallorca enso etimu bako ene Nyankopon ayadoma games etodwa ewo EPL Arsenal etenamfi one Chelsea 7 pm no game no etodwa Coppa Italia semi final game no enso etodwa Lazio etenamfi ene Juve edi abodi Ruben Amorim coach amino ka said a lot of clubs Europe mudi papa echi na nia Banse Liverpool for omo number 1 targeter nanka omo person omo sabe kan papa FM Ruben Amorim oil coach enso Edma Sporting CP Enra report and second say picture efia brand na kachi aba wabra West Ham owners no omo tonsa de papa say papa ombra na fe ombra na omo mbedi nkomo enhwe so bit no be so West Ham bo ko ma bibia so akokama edi amom if so mo gidie say at the end of the season no papa FM David Moyes ebeja West Ham bo ko no ako interquest say Ruben Amorim or yakopiem or West Ham than Liverpool. Coaches on Sawadani Ero Manchester United report atoja and it's a ban for coach ama pamano krada dano odani che fan Thomas Tuchel Manchester United enso eguso Tony Amahwe amone no edin komo so metumi apamo coach na fa ko fa fan Thomas Tuchel abo djuma de amom na ukopiem so awo Jude Bellingham akachi a abrante kopiem o Madrid no bora abrante El Bono ya dia eso ni paye na 2024 Lawrence World Sports Breakthrough no ya dia sa award Jude Bellingham enso agide sinina so David Gea Tanya Teboko no report atodwa no ebu hwamie papa report atodwa ne se abrante e se odana ni eremo aboboku afan Robertis omgusu ene no din komo se bia ekonu kwam bokode a na se opai ekobo djuma ade amom na Cardiff City omone eye boboku a ye fe 90s obaka 2019 na Cardiff bebi omodano na yade a enso ani kraye e EP ono emu eno ntino omokofa player fan Emiliano Sala oya Argentine ni say ne ombre na fo hwe goals na Branton o she ede mom 90s na obepiem o Cardiff obetimi abona bibia nso akokama de mom na Branton FA plane from Air France ebepiem o England Cardiff no ewiem na plane eira ye hu bebia plane FA ebio afi ye search say plane akoto nsuo mbabi yesi plane na all drive no na o she da expert sa enu ntino wentimi afa Branton Emiliano Sala amba bedru yekowi ase na Branton Emiliano Sala na se o she poase ba bia wawu kra report ensa e kan se Cardiff for omo say onei omo de Nantes court 104 million pounds ombeje efi ayebobo ko efe Nantes so efi se omo na manhwe year omo ma papa ye fe na Emiliano Sala enso afa plane papa mbepiem o Cardiff enu na boa ye nti a e ma Cardiff eco relegation enu ntino sa 104 million pounds no omo na copy mo quarter ombeso mo je edifi Nantes bobo ne enchen na bibia so eco kama de momo kofi Abranti fan Luis Riberes ona no ye Spain for omo FA president na mbeka ya Spain ombeje World Cup no na nearby ni say omo cheche na papa yi okofe aboawe fan Heni Hamoso ano ema ehunsem abebebre ese ene nya eba ni say ombesom de papa no ekotum 2.5 years mfiano keke no 2.5 years na bibia so enko kama enfama no omza so otata Jenny Hamoso eno ntino yade a omdinu kwa kotum na omakipi Abranten away from sa Spain abayo no enzo mba bro maria gwafo begu we enkoma awaza gwafo minimo ko bia so ensi adi nko na eja yedisia na fe captain in the morning actually so happy birthday once again and confirm Reverend Emmanuel Kwabena Obendon pray Sylvester Obendon pray na fe come are you sister Fosti yes I'm first happy birthday and confirm nyina happy birthday advance and so and confirm
Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Yeah, they are still record your mother sports team. Joshua Kwabena Ejanim, Kofi Ejiri, Ben Mawuli, Daniel Denchi, and Yabusianka Nina, Yedong Ase, Yetwaso, Sima Bakwa Bapa, Anopano Mocheho, and Ebreniko. Ben in tentem. Near TSC time nimu. Na henena fakama. No pressure. No pressure. So as usual, we will switch to the brighter side of life and join company of well wishers and wish those celebrating their birthday well. So let me start with this one. A glorious happy birthday going out to you, Asari Philip Senior. Happy birthday going out to you. Usu Mary, it's your birthday. Aminata Karim Kwabena Nana Efia Buama Lydia Safoa, it's your birthday. Hey, Mukam for you. Happy birthday going out to Pogasti Rangsford. Pogasti Rangsford, it's your birthday today. Happy birthday going out to you. Sanso and Asari Letitia. Asari Letitia. Minia Bema Abdul Latif Awal. Or Inshira FM. Chairman, say we have a call here. Abdul Latif Awal. It's your birthday. So from one colleague to the other, Williams Diego Parker Benin. Williams Diego Parker Benin. Also Asasi FM. And I'm say Asasi Radio. Nay no crew. Ye be yansa na Aka last one me baba na fe de wo da chinti e de atwa so ama but last one we no yes enwom no e da ye te e woni wura ano eni ti mesre na ma me yakwa kutie sa ne no ama me sese ya se we ne small we ni jack no na muntie birthday wisher e free
Hey, Uncle Foodie or do. Minimum do di. Na radio nso de e yomo de anti. I was seeing yom ho abotre. Ai, e yomo de. Enti Prophetess Mrs. Eunice Dompre. Also asem ka kire ni kunu. Na opese o kama wiase nyina etse. Hello. Obo. Ipacho, good morning. Mrs. Dompre na ekase. Reverend Dompre wife. Ipese me di odu imam. Na o shimiku special birthday e mame. Ka che ne se me don. Me mana woda kese pa. Se nyame de afi ba ko akamiku mfio. Enye mema nyina na bɛyɛ ne miku yɛ mame no ti safie we nyame de afi ba kwa aka ne ho a me ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ ɔnhyira no ɔmmɔ ne ho ban ɔma ne nkwatente ahoɔden wom na ɔdɔ a ɔdɔ me ɛne suba mpa ɔdɔ na de kyerɛ me bibia ni hɔ a oyi me mu na Awurade nam so ɛma ne nyini nkyɛ ɔma ne mfie 104.3 na onfentas me de fam enfie nyina san kamiku me dono sans ade bi o ha wa ya mame a ebro madwene me nti ase so amede ware no e kire se abotra wo me ho ojo wo me ho me yo ba na mani eden na mani sunsu ashi ba mi ko timi handle me a nenne abaye so fara san be prophetessa na me ka kire nyame se onhyira me kumpa onye ne kese Awurade ma yɛ nkwatenten sɛ ne bɛyɛ a minister ɔde yɛ ato ano nyinaa yɛbɛtumi ayɛ akɔsi awie a bibia ntimi timi ne ku ɛdɔ ne mu da bi da na me bɔ mpa sɛ da Awurade bɛfrɛ no mpo no ne mi no bɛdi kan frɛ ne nkane no ɛnkyɛ bia na wafrɛ baako nso aka ne kɔ ɛsan sɛ onni hɔ a mentimi ntena se medɔ no makoma me bibia mu medɔ no bibia mu ntena tinkyɛn da bi da me dono bebre ene bebre no ya aya na broma dwene me nti ase so mo bibia ehia me empai bom bibia no yi na ni ntame me na de se mi kun Reverend Dompra enka me fese me nyina e wo asumbi ya me nhira what Reverend ya me nhira bebre onye okese onye akoma so ade mawo ne ehia obiara Awurade nye mawo oni doba Yesu din mu nti special birthday to you. I love you. Bye bye. Ouch. It is of mommy did do. Would you try how would you? Ali, nah. Also, for don't premium, no. Ali. Also, then. Hey. I see why am I burning? Why am I burning? I'm in Fancha. Don't you have another one? Cassano, but to me on top of a battery. Put him a boot in my fashion. Yeah, you did try uncle. And it's once again a glorious happy birthday going out to you, Reverend Emmanuel Kwabena or being Dompre. It's your birthday today. I want to ba Sylvester. I don't pay a riding coming in our home. Sansona, Sister Fosti, also so a woda and ne, yeah, a riding come home. Now, so Akuma Swadi in our young family. Double blessings is what we call for a riding come home. We are made my own ebe silino at the amamo. But in the meantime, my main fa would that chinti or bra quentu a foot you any addition a womb.
Envamao. Woda chinti. Akabako. Woda chinti. Maami efia bruni se wante. Woda chinti. Yeda se. And talking of Mammy Fia Bruni, so Yami Adwuma, if fear the ye dear enemy, and an a yene chassis. If you bear them quaminum, memory daddy or yet dane, or bako. Inti eradin chichere ebusian so rare, Mammy Fia Bruni, eradin cano. Afe without chinti, a your bra quent you a futina de sian, yina, ye de a boy and hobra. Yen can't tell one. Yes, yeah, you be free mo. Share. I you be the free now, and any denominee. You see, do not live in fear. Do not live in fear. Ubua ote ehum oni te say oni gidie se bibia betimi ayeye. Oni gidie se dia opeso ye no obetumi aye. De bia na osuro entimi dem betimi ayeye bi ni entimi dem betimi atukwan ni bi ni entimi dem betimi aware ni onim de entia because ya na ohwe ne present situation ohwe tibia owo mu mprempren na ode toto de ekoso no a ono atimi bu ni ho anim tia se o me dem nya sure se metimi aware bi. Listen to me. Man be of friend on Napoleon Hill. Or can sembi. Na me can chiro. Or see whatever the mind of man can conceive and believe, it can achieve. One till I mean Napoleon Hill. Or say whatever the mind of man conceive and believe. So you don't just conceive it, but you conceive and you believe what you have conceived and you can achieve it. Ehunti amankrofo bibire abrabo aka chire. Listen to me. Etodebia, you have to leave your comfort zone. The ama obi sura ontimi ntu kwan nyina ne say, otese ye kan rent asem. Otese ye kan say light bill. Otese ye kan say water bill, boiler bill, asumesi bill or bentin bill. Otese se wote wo ho ko han wo dan a. Sa ne ma nyina wo betua. Eni ti no da so te ne maami fie. Eni ti no da so te ne papa fie. Eni ti no da so te sa fie ho. Because osuro say ei na se mi free ana me kwa meye den na matua rent no meye den na matua light bill no meye den ade ba ko a ayi enano no obi ka chem ye bisa say ah mun connect light ni mra mu ha no mo e oso da bi yan connect light bill ye ntimi ntua me say ah ntimi ntua light bill saying. Listen to me. Napoleon Hill asem o kan ni say ade bia onipa ebesusu ewo na dwene mu na obegye adi se saa ade we betimi abamu no ampa ebebam emfa hu mobra osi oh business bi abaso ankrofo ye pa o pese me koye bi but wo suro osi na me koton suro ma anto me kofa ba no mo anto listen to me mami enye nipa ne ton ade o eye wurade ne kurakura yen ye gidie a ye de taye kire nti ka kire ho se me madwuma yi enwu emfa ho ne asorochi ye bebo me kai dwom no enano na ye to se epo asorochi bebo ama bepo atutu asase be woso ama ne mepo ne aka nyina apapaya asafu Yehowa okaye ho enu ti de me mahyasie yi mewie ye ne sa ne hwade hwe adwuma na wabie ne sa enwu
ebeye yie ma wo ho mfie kakra na de koso atena awurade nwunu no ase na jai mano jamano ne yenhwe de ebekọ edan no wobesi o ka kira wo ho edan ya mahan ya metimu yi ma wo ho mfie bi me tena mu mfie sei sa enru no me move afiri ana me kọ me dan foforo mu ka kira wo ho yi hu firi wo mu na me so nsembe na me keka ne saa no me say kasa senya me ba because whatever your mind can conceive and believe you can achieve it. You hu firi wo mu ate emfa ehu nante ehu kum nipa ansa na ne bre kora aso awurade nkan yen ho ye da chinti ono momo ayen na yen no mu nyina eduru ba bia ehu na bi ba yen so because to bi na wo hwese de ne me kwa uye nipa ani nti wo yam timi show se minyi nso yes to bi na wo hwe wati pemfo a wo no mu nyina ye age mate na wo hwe ba bia bi no maduru a utimi ka se asema ka kire eyehu. Listen to me, yi sa hu ni firi wo mu na nya akukuduru se ni amepese me ye ni awurade ntimetimi aye sanse o se ade bia woni pa adwene ebesusu ho se wagitum se wo beya obetumi aye se ne atie bia awurade nkan ho na no ye ne former MP asene man so across so ebo nkomo wa ha se mutie no a oso no osu nyina na oka so obeye den obeye MP wa ma meye obeye MP 2 terms which is 8 years. I'm really sure say ono ankasa kra na asa the time na oka say me meye MP me nyia me MP no I sincerely believe say bia no ono ankasa kra san doubt ne ho but asagro obeye MP nti ye no kre se du nipa de na adwene bebuo na obeji atum se wei ebebam meye onyame nti obeye ye nyire bedi adanse o Awurade adom enka ye ho ye da chinti wo da chinti me da se You make me wanna rearrange the alphabets so I could put you next to letter I. Take my heart, baby, carry go. Mama Eunice Dombre, and you mean Unu ukru nyina monfansa. Se samen so arana. Ono so ne ire Fosti. Sylvester dio onunu onyandru sa level no. And into on family tinko. My own, the time I did chase and then no money, baby. Yeah. My own, see my heart, push it up and they grind for my gang. My own, like the air and the feel for everywhere I go. My own, see the money, baby, come chop on for me. Oh. And then say, what's up in here? What's up in here? Although my lonely brother, chat to me, yeah. Chat to me, girl, yeah. Wait time make I carry you. Champagne and I was the Malibu. And the dinner I eat just for two. Without me now, without you, my own. That time I the chase and then no money. Ghana ADCA Adwuma Ofore Amamfo Adwuma Ahenkan 93.3 FM. My own. Like the air and the feel for everything. I don't pay my fancy as confirm Mrs. Frimpong Adwuma Rayere. I don't pay mommy. Me you say bibi abako there. Asa me te won kan che bi o. Ana. Mi bibi ni bruni ye. Kodi shika koleti. Mi chatuli. Each and every day. My
time I dey chase and then nobody dey. My own. See my hot truck, push it on, I dey grind for my kenge. My own. Hey, you ever feel how I'm fear the one crack time was on the amount. My own. See the money, baby, come chop on for me. Frimpong Enterprise, Adwuma-Adwuma Frimpong. Opening one seminary, no chill. Adwuma-Adwuma no pay bibi aboko de. Golden tree chocolate, yeah. Me chat totally, each and every day, every day. Kwa pomoko de. Atoboko na nso e. Nyame adom me nsem ho ye pa. Wow. E don kwa na namon. Oh, okay. We mutually. Isa inti black o nenwum no one man soldier no hwan boy amena do momo. Nti na ne ye one man soldier. E na wonam. Okay. Unsuru awia. E na wawe wo tai. Se de tibia me ginam. Sa pepe. Okay, ti fire cobra na ye wie na enkomo bi wo fie ha no mo a. Ne edi atwa so. Mate. Anopa no watwe abopon minute dun kunu. Mima etiefo ni na chimoma kwa baba Ahenkan 93.3 FM so. De bon krata na poso abadwaso masi adwa na payi. De babesom ani die kwan so. Meti akua afrakoma studio. Ubetime di mechi wo Facebook live. De mekan bia no na DJ Kobike so atam de ato no mo aka medwen me ho. Ode beto no mo ama wo a wo pese wo di wani hwebi na wo san tie no na waye na san pepepe. Ti de mekan bia no hwe humfoni na aya kono. Obeba Facebook live Ahenkan 93.3 FM na wadi nkrata no achi wa abrame kenkan e o radio so dia ma me din adikwaku enen kusi buadum dem de hyase eye de obo krata ya to din daily guide de obo krata etiefo be hya nso a enche bia e na court di atembo by say kane maslok wo boss maame Sedina Tamakulu maami wa bokro no enhwemu abedadi se obokro no wadi oman sika enu nti wamu bua no foso nkoda afiase mfinhia makomako edu ena owura ba ko nso no ne ye adwuma saa bre no ono nso enkoda mfinhia makomako enum na maami awra wosam ne se oni Ghana court hye so nkoda afiase no oni Ghana o wabrochire eno nam so ama deputy attorney general beka se ekwan bia won befa so a won betwe maami aba na waba besom ewo fiaso no won befa so atwena ba won betwena ba papa na no na daily guide abokrata dia ba no pe kire se oba okọ amanone a won wo ekobi efe no International Criminal Police Organization Interpol na won ahye won se won hwe maame no na Interpol fo nso issue arrest warrant ya womode hwe maame Sedina sedebe ya wombedo anaba na de woso ye no waye sedebe ya pelepele ye ebekosu otino bia be obi ankoka se mikowi aponche ye ka se minkodem fie du wotwe minkodem obi akowia Ghana sika nkodem fie du pa mama na nkodem sedebe obi ankogina ba bi nkoka san na atentene ne be ye adwumanti na ho asem daily guide ho asem ni na aba na engofo mienu bi nso ekochi maami bi onya mfinhia be ye aduwotwe 80 years endo ye kase mu ye bomamane woma akwachi maami bi onya mfinhia aduwotwe na oye Ghana ni nanso oye citizen ewo US abruchirimamu na se US an watena anti ejawo no ho huze boga pure pa ena mamu amienu akodede na akokuno na womkokuno no na daily guide eche se sa ngofo mienu a womkodi se ewu no police for answers woman nim ene omumfoni eda krate anim na no pay daily guide de obokrata eno no Dr. Alhaji Mahmoud Bawumianso ene conference of heads of assisted secondary schools ye twani tia fa ne Charles oni sa adwumakoyi ekoshiai eyeku a wo mo ka biewom ewo mo masuamu oni omukoshia ena Dr. Bawumia adan ne ni suade hunu fa ehumasuamu no wadan bia di e de akire Charles ekuo no ehun asem ni mfoni daily guide bokrata ne diaba DMD wie de bokrata daily guide mu anopai ene se wo mu twema owura lankojo tramatin na fafranto ai movement no movement for change no enipa makomako empim nsia 6000 wo mu agai alankojo tramatin movement for change no wo mu agai wo mu afrim wo mu so mu mpebiem daily guide bokrata ene desama ni wi ebai
dem de to aso the Ghanaian Times de obokrata mu nsem the Ghanaian Times de obokrata mu nsem no enie me fa asem baako na de me fa firi mu ye owura bi a wonya mfinhia aduonum 50 years ene ese wakwa akonyem akwada wonya mfinhia 14 years a okọ JHS na enam so ma akwada ya wo 14 years a owo JHS papa 50 years hye ne nyim nti ama akwada no wagya school enye ono mpo na agya ya pam na ngasa yes ya sacked from school nurse ya pam no every school say mother free school ya say free school ya no say sani say nti oni papa onya mfinhia aduonum 50 years akodo no ayo logoze wayo ho adwuma uwie wo ka chese ho ayo odoko no akwanyem dia ena free school ya no say enti ho nsem ye de papa na ba na ohwe nanim ni na betia utum zo epeni bone papa the Ghanaian Times the bokrata ena this asem we e buy mempem nkoso yi me ko the bokrata ya to the Daily Graphic the bokrata emu Daily Graphic the bokrata na all say Colleges of Education Teachers Association of Ghana sitag for ama aban no akosi me bosme ne de to so aduasa ba ko say NLC awards no on famra anya san wo mu huni ye kra ehun asem ewa anu musei osofo hwe Ghana ehumasuan so onumnyafo Dr. Yaw Osei Adutwum eno no so kire se ye ko atifudu mantem a enkwada ko SSAFI no enye nkwada ketewa wo mu ko papa o chambu se Ghana ni na akwa se atifudu mantem na afi enkwada ko school pa free SHS no enkwada ko pa enwo asem Daily Graphic de bokrata no ede aba na kani PPA wo mu CEO so ena all pacho se subo ede abono no subo Friday bono no o pacho wo ho enwo asem animfoni ye de ato de bokrata katafeto su du miensa enom de sasem we e buy we eye Daily Graphic de bokrata mu nsem truth and accuracy every day minfro no mo me call the Chronicle de bokrata mu the Chronicle de bokrata na yesi NPP financial bi nso kire say ne dan si wono mo yakodwiragu na no na so owurewure ma no wakohunu say sa dan na yadwurugu ye no enye court bia na hye se omunkodwiri dan ngu enye court bia na hye se omunkodwiri dan ngu obi na hye da agebre e de ahye ne tim no wakodwiri dan nagu a enye court bia na hye se yenkodwiri dan ngu ehumfoni ne ho asem NPP financial yi e de aba abatu krata yi anim o che se eden o makodwiragu no sikabotia akom 60 million Ghana cedis inye sikaketoa ehun asem ewa anu musei na mento aso etiefo beka ya enche bia ena keteke fufro kra Ghana yensaka efri Poland na omhihye sa keteke no aba bedu Ghana sumdwumu na bedu ya omhihye wie no msi se ya hihye keteke ya wie dia ansa na be ya adwuma no ma yenson hwe se bibia de dana kwan mu a entomu di si kwan so ewo framantem kwantempo yi so keteke kwan bi so eno mo start ya fidie yi eno mo si kwan so ba bibia akokama ye bo aben na abo pa na aben na abo kama pa ya so light na light aso ya bo break aka na break aka bibia didem te ya so keteke mu air conditioner na aso kama bibia didem to mu gusu try na ho den wo mo hwe na koma se na koma edua ana ekọ kakra na ote so enti wo mu dina kwan so nam so ba framantem baabi ana wo mko pie ka bi su putupuru se ka no atwa keteke kwan no mu mienu ya paki ka na sikoteke kwan no mu keteke nso ni break antise moto ana ka wo so atwo na agina enti keteke no wo mu ya nhwe nyeye na se pa se be kogo de enka kona obechima tu baabi na o makọ wuwa na mbe muni de eno mu fa nhwem ene keteke twao odinu saakia na ya paaki asi keteke kwan mu e wo framantem baabi no ekoba san no amumu ona no pose for yenhwemu kochi nipa ode ka no ekosi kwan mu no wo mache no ama court ahye se sa nipa no onkwa fiase ebosome makomako ensia
na enumua na the chronicle the bokrata nso de aba say saa kwanhia na esiye no wo ma saa chi nipa makomako enan ya wo mususu say wo musu kan bi na ema saa kwanhia we ebai ti the chronicle the bokrata de ho asem aba anopai minfiri soe na menko daily post the bokrata mu kai say the bokrata na poso ena me de sumwan kan 93.3 FM 1000 1 soja dem de to aso daily post the bokrata o de kane mampani awasanso ya frankatunima NDC amanyoku owura John Dramani Mahama mfoni aba asema panyini kan say omaimu se nyame na dom ne ekoto aba December bosome ne da etosonso na Ghana fonya ne mu gidie eto abanema no obe mampani a oba obetwa nani ahwe ehumasuan famu papa na ehumasuan famu no so ba bi odi nani bekopa eye ba bi a ye fefeba no cho KG primary for no eho no betwa nani akopa ne JHS for no eho no no de nani besi so pa ezan say dan wusi na wanto foundation yi a de obe na ebe kwa entini se nkwada na fefa ba benyi abe mpenimpa ana ye person be ko school ben no se JHS primary KG won man ben ne yanhwe mu ye ne ani ankom ho a wo mu nyi na o masai enti sa pepe akoda wo tete no wan tete ni ya ni kwada brem o kire ne se ye onhye medimedi wa onyi a obehye mefemefe wo na so obehye aburu medimedi wo tenza eno na ade tete no se osua no ode nsanom etete na onyi wo ye den obenom nsa se osua no ode ateantea etete na onyi wo ye den obepa ateantea so osua no ode enkekamu ehye na onyi a wo ye den obepa enkekamu enti owura John Dramani Mahama say yehu masua no ebeyeye enkoda na be ben no manya baby pa agina basic level no KG primary JHS no enti no obetwa nani ahwe saa bia ne pa so ba ebeye mampani bi ma daily post de bokrata ene bossa amani na alanchematin crofo edi nachi movement for change for no ebi kire say NPP amanyoko no efrase disika pumpun awon mo say womun free alanchematin movement no omedi NPP achi en alanchematin engrofo enso chese hwan wo mpe sika bia na wo de ba 2 million times wo be bo ato atwene 2 million times wo mpe movement for change dem di wie de bo krata na poso no pay the new crusading guide de rubo krata the new crusading guide de bo krata eden ya dwuragu no enho asem asaba afi Dr. Bomi Okoshia Charles ekuo no so enho asem asaba afofura ayi ni ti ewo hanum sei enie IMF fo nso kire sei Ghana yesika sem totoa no sesie de nyame anim nukre nie yesika sem a na enya no sesie de eyeye pa onipa ode ka akosi keteke kwan mu a keteke foforo kra yakra fi Poland aba Ghana ekohwim a ema temacho ba ho no ono nso ya jelini no enho asem the new crusading guide bokrata no diaba diemdi wie mfimfin mantemu gomua asen omanhene ena bodawro kire se womanfo a womwo mpotemo de ene Ghana ni na wom sere se afia ba ye beto no wom mane nya adwobro into chiefs for peaceful election enti afia bato no ayinfo ne de omo hwa ne se abato no enye asomdwe de obokrata na poso ebenada anopa bidi asi okay ye da se papa na ansa na wo bekọ no nyankopon ya adoma wo chena na NDC for kwakopa wo mo running mate no ho ntoma na meji zo ma ye dada dabi eno no ye boni din nti edin bonu achi na ansa na o ma ba be outdoor no okay e de na kire wiase nyina ebe ko so an UPSC okay ochena awia no 9 mo mpe program ya pound say eho no omo space ne so na eho no so no say we program ho no ma wo direct obi a wo mre easy okay enu ntini ya ma omo ko ho no wow UPSC nti nyankopon ya adom a ochena omo se no 9 na obo be di say adwuma no na dia san as usual yeah no na say ya 5 dey no ma start yeah sa pepe no kan nti no 9 no ma tena ase
nti free 4-5 mu 4-5 mu na just on bobo nyom 5 pepe na just na so mu yini pia campaign start ya no just campaign dey ahase kra dada o start ahase dada say enanu say ya menam eyi kumase mi hu say MPP4 omo ye campaign dey ahase sa youth wing ho yeah mi hu say omo na na ho bebre bi sa yeah nti campaign dey ahase NDC4 dey nso ahase a omo rere fie mu ene ne keka ho ene omo ya de o ebinum so si enkrofo niam ama wo mo I start enu be ofu enu be didi enu be boludu enu be to dame yeah kabo di ono ahase esi nioma waya kabo okay kabo ni yi Michael Kwe Junior dom kwabenya ni nickname no okay kabo na so no easy kakrama no ana ye easy kakrama no but unse obu ho no mo ana agro penhwe ana opeso onya ne kese I think so na unse den a adwo asafo no nkrofo a no mo pena sempa yes nti e wo so ye dwumaden na o de twu mu nyina de ba se ne be ya because yes do kwa benya seat na ye MPP dia but NDC for so this time no mo perform yi pa okay nti wan hwe yi ana agrobeti asembeti mi afransi nti kabo nsu rewre fi osisi nioma osisi nioma nti se no hu so oba na oniema ewo de mu akotwe nyina de abegu ha ma na wasi oba bisi ama obesi ne kama ombetumi aye yes ompetumi enim de mutumi ye na yera asenso boache minim wakasa se watia nanzenya so omo ye adwe so campaign no by election no na se by election no NDC for some nko bi omo so omo nko but say ya MPP nko a omo nko na eko ana no by election baby say MPP na nko na eko we no dabi hwe independent bi nso na mu okay independent na mu omo nipa owusu aduomi no former MP no nia John Kuma be 2 no oso o san ba na ba na oba no wa amba party ne din mo okọ independent okay nti ono na mi hu another independent bi nso so ano nso so ni mfoni trendy wo ho na ase LPG fo nso so edipa ba ko nso ginam okay enti omo campaign mu no ano na mpanimfo bebre na ko pie ho Rose Minister kasa asem o kan ne se ya nto aba mfa ama NPP ni no a na omo to aba ne de ma independent ni no oba independent ni ntimi mane ho e ma mesere kwan emfa ma ne constituency no sa nkomo yi a nana ado ankasankasan koko DB ko kan se ntimi independent nya dwuma ne ekoto aba ne wieye na independent candidate na ebe decided yama wo mo no papa yi so asenso bo ache nso call ho no campaign ono nso ye no won se mampani akoye bia aflop no o se wontumi ni independent nya adwuma okokoto aba na oye independent candidate oh yes okoto aba ma independent candidate ontumi na wo so oye MP won so won peso aso so no ye minister of rules ina intino o power ne sia otumi chese ontumi ne obi nya adwuma so we are minister of rules awo na wo hwe se ye be ya kwan ne ka ho intino se omoto aba ne de ma obi a ono ne independent person a ontumi ma ono ne ho so obepe kwan sa na bi ono hu no tini campaign message odinam no sa nkomo we yi a yaka ho asem aka se omunyai because it will get to a time where independent candidate need bebre beba bebre unity bebre omu yi omutin so be win yes baby a niam na keka ko because bebre yi omutin be win no kredi nyame anim nie senka Ghana fo wo party fufuro bi ana ekuo fufuro bi a wo mo nso ani edin ano den pa o ma no den chain NDC ni MPP a anka afiwe nka sa party ni be win yes because it's here NPP ni NDC wo mienu na confuse o wo mienu na confuse obi akwa no obesi na chi obi akwa no obesi na chi o mo sa say entefra ya bona ba no ejinka ya advantage ma third force bi sa nu ti ami mani abre se wo mo atwa mu ti so me third force agro o mani so ka abin so kwa mo this is the greatest opportunity and Ghana for beka so
ya so we mu ahwe so we mu ahwe mum ye hwe we mu nso hwe so lucky wo mienu na so bia wuli same year number of years no 32 years no we di ni de si a udi ba ja pepe mum ye hwe bibi o de ma Ghana for to abade ti a NDC for untumi nkeka enyi dum so nsi nchen da Ghana for bebre to abade ti a NDC for 2016 because of Dumso was part of it reasons in tia yeah the two abadi tia NDC now how many years down the lane 6 7 almost 8 years na sa o how no a gina so to aba no yakwa san ba beto o how ni biemu a we mu e share ye mbo so mo ba be solve na so mo solve ya na foforo san ka se ne no ono no te so wantimi an solve no san ba be ka cho se mo san foma me na me de sesi ya maba de metimi an solve we no se mo boa mi nhunu so but mo boa still mo me ntena so ediga this is the time party foforo na se group foforo bi e serious anka no an se pa ye de mamo mo so mo mra me try na ye hwe but ni egu onye ye tu ye ni entobi yeah yeah ya tu eni entobi eni no ani NDC ni MPP ya nti omo ani e be san sa de san se bibi memfa wayek for an example etumri bi na wayek for ye nyoma bia wodwono ha wonte ase asem obi be kan ne se ade omuni challenge bia nje no aso jompe no mo ye upo mo ana be ye sanke na nke o different organization bi a ye de ani be chom so ade omo ye no betumi aya komo ni bebre ntantem kra esi o ba bia sure adwuma NPP ni NDC wo mu ni competent no omutirim ye omde ekwadonko de oti yache oyere ne ho a ko betumi atete wo mu gumu wo hono mu na yi cheda mu na wo hono mu me ono sa man na me de me madwa no opportunity o oye ne nyoma ye pa nka me say de ne me di agro cause o de for instance odan akra nipa yin enim no o de ne me di agro odan akra nipa yin enim no because me hu ono no caliber ne fai de ne pepe similar we no agro won ani so esepa ne campaign hwensem bia ye okeka sem udi po kokuma se o de so betu ande obetumi aye eno ne yade ehia Ghana fo sisi ya ena no kra ba ko bia me hu ye o se de is a currency no se de je se ne nsem okeka no hunu ne tin hunu ne nan o ma inflation ka no o the currency be ba sa currency inflation we ye ka say asem nka cheda ne opportunity ani o but agro ne dos edi mame na asekwaku na mate emfancy ye nto aso ha no mo mate abisia da mo nkata mbo so na twagu ye to aso e wo fie ha no mo NPP for the krata babonten General Secretary Lawyer Justin Frimpong Kodiana ne sasha ase simply message ya or person or convey nyina no ene say former presidential aspirants, former parliamentary members of parliament and parliamentary candidates ni nyina mo sign post amaye no me pa cho mo de be fem omo ye parliamentary candidate ne presidential candidate no nti omo sign konko kanko ye foforo omo mo kan sign ko ye foforo nti madaroma wo mo krata no omo de ababonten de ompeso omo kire nyina no se bia emfa ne se odan ha na yira Kennedy ohene e Japan ne billboard BC during wo mo abato no wo ye ya yebeyi ono ni mfoni na firi so na omo de flag bearer dema NPP ono ni mfoni e de afam so sisi ya sanso so ne emfa ne se ebia Ahenkan constituency na eye oboba na oye MP oboba so wonko biem nti kobike na eba se kobike ba dia ene me bill boss no a na me mfoni fumfam so wabra na me pese me kono na se na me teso no ombe yi me mfoni afiri so na omode kobike die afam so se ne ebeti ekaso na san aboa ama omo message si omo pese omo eprichi kire Ghana fo no
etumi akofom eyie nti omo message a omo de ababonten enyina no another message a eno so we no from Ghana adwumayefo nkabomuko ena omo clap back yi asemben omo kire say Professor Stephen Ade opani no aka asem bi opani na asem a all kan nyina ne se Ghana fo adwumayefo Togo fo adwumayefo wo mo so wo mfaso chen Ghana fo adwumayefo opani so aka nsem o na yebekan release ya Ghana Workers Union no so edi aba no mekan edi amount wo mo aklapo back pa de omo che se opani nkasasa opani enkasasa enti ni mienu nyina wa ha no mo a I will read them ewa pa Dr. Yabana ne nsa hye ewa na ayen keten ye be ya famu de MPP for the medical kan ne dada de amount nti se me reading brofum official informer or say from our national headquarters normally by the general secretary ne hono na free or the all former presidential and parliamentary aspirants subject in simple utilization of billboard spaces date our de by enra 22nd April 2024 and our day by yoma copy all regional chairmen all constituency executive committees and on the Ama we hereby serve notice on behalf of the party's leadership announcing the temporary use of your billboard spaces within your constituencies and across the country. The party seeks to utilize these spaces to support our party's presidential and parliamentary candidate campaigns. We cannot overstate the significance of visibility as we navigate the critical phase of the upcoming presidential and parliamentary elections. Your strategically placed billboards locations provide a valuable opportunity to amplify our message and effectively connect with the broader audience. You are kindly requested to notify the office of the General Secretary should you have any reservations about the use of your billboard spaces. We deeply appreciate your consideration and collaboration in this endeavor as we collectively strive to ensure the success of our campaign. Thank you, signed Justin Kodia Frimpong, General Secretary, Edima NPP. Into one so message, Abano na Dr. Yabamun so the end of the papa. I'll try and summarize them for you. The many film into release in about 19th April. We know reply Edima Professor Stephen Ade and some more can say Togolese workers are more productive than Ghanaian workers. Almost say our attention has been drawn to yet another of your unrelenting attacks on Ghanaian workers and their unions. Speaking on GHTV on April 8, 2024, you claim that Ghanaian workers are the least productive in the world and that the productivity of Togolese workers is far superior compared to the productivity of Ghanaian workers. You further claim that Ghanaian workers sabotage their employers and that most Ghanaian workers are only at the workplace to steal. We find it very strange and unfortunate that a Ghanaian professor of your caliber could make such statements about the working people of Ghana who are sacrificing so much for the development of the country. This is not the first time you have made such unfortunate statements about Ghanaian workers and their unions. You have been making all kinds of negative and unhelpful comments about Ghanaian workers and their unions in the last couple of years. Last year, for example, you were reported to have asked government
to sack all public basic school teachers, claiming without any evidence that the teachers are not teaching. 2 years ago, you reportedly urged government to sack public sector workers who were only exercising their legal right to strike. You have now established yourself firmly as anti-Ghanaian worker. Speaking on Star FM in 2019, you claimed that 50% of public service workers is overpaid and that these workers do not deserve their salaries. In that interview, you falsely claimed, among other things, that the attitude of the Ghanaian worker remains one of the worst across the world. Again, in 2019, you advocated the removal of students and labor representations from the governing councils of public universities. And in December 2013, you rubbished the demand by doctors, pharmacists, lecturers, and senior staff of public universities and polytechnics for market premium, stating that they must thank God that they have jobs and not market premium. The long list of your unsavory comments about the Ghanaian workers and their unions is disheartening. You are on a mission to discredit Ghanaian workers at the least opportunity. You have been deliberate and consistent in attacking workers and courting public disaffection for them. The working people of Ghana will not tolerate your attacks any longer. It is not too difficult to detect that you have a morbid hatred for Ghanaian workers. You do not hide your disdain for trade unions. What you fail to recognize is that your hatred and disdain for workers and their unions have completely eclipsed your judgment on issues of industrial relations and national development. For the most part, Professor, you have no idea of the context and history in respect of the issues workers and their unions are grappling with, and you will not take your time to listen and to learn. You impulsively jump into the conversation, betraying your ignorance and biases. In the process, the claims you make against workers and unions are only figment of your clouded and biased imaginations. One would have expected that such claims from a professor will be supported by evidence, not anecdotes and personal experiences. In your latest outpourings against the working people of Ghana, you refer to a study you conducted more than a decade ago and concluded that Ghanaian workers are among the least productive workers. In a world of more than 200 countries, that was the methodology of that research, and how was productivity conceptualized and declined. Please note that we are struggling to assess that research report. The working people of Ghana have had enough of these empty claims. You should know that being a professor does not entitle you to profess opinions about everything under the sun. Professors have their speciality, and whenever professor or professors are called upon to speak, they do so with decorum. They profess wisdom. They know their speciality very well, and they are honest about what they do not know. Their contributions enrich the national discourse and push the boundaries of knowledge. We expect statements from you to motivate workers. We wonder what you want to achieve with such negative statement about Ghanaian workers. It comes as no surprise to us, therefore, that the president has been swift in kicking you out of the state institutions
he appointed you to lead. The TUC and organized labor will no longer sit down for you to continue the unwarranted attacks on Ghanaian workers and their trade unions. We are convinced that you are clueless about industrial relations and the challenges Ghanaian workers are grappling with. We will respond to any such attacks from you henceforth. Yours sincerely, for Trade Union Congress, Ghana, Dr. Yao Ban, General Secretary. And what you we are. In simply put, clapping back at a year, Professor Stephen Adair. Openina can be 2019 or can be 2013 or can be. This year was Sanka. And I may say, I didn't know what should I to any test here, so catch it and say, Obe we are seeing now. Ghana, a man for no more. One so in him for so cry. I can't say one can ye. Now, no, what say, or being 4 dear. Oh, Kasaya Nanka, one more expect and ye may be womb. But oh, dear, I say, a blatant ignorance. And what science exposing this. Ayana a hard dream to say. Almost free near quantity. Oma unu say ni subaya no. Oma unu say no bi no yeah. Oma mpani appointing wo yi no. Say you of the bibia no amonso be hia ne mugamu. Enya senketwa. In the trade union for woman so message om de buy na yakenkan de ama word. Ye de aseda e de be call e de ama Frempon Enterprise adwumawura. Adwumawura se men kan chewa no pay say provisions na we bill person ko fa nyoma be gum enu achi. Eye drinks now person okofa cosmetics now person okofa electrical gadgets ahodo no person okofa electrical cables mene course nom fridge guide TV guide any ne eken ka ho eno na wo person okofa dia ene me be kire o ba bia okwa onsa ebetumi aka bi atran kese ne de e wo Mandarina Hotel ase ho e ho ne atran kese no a yaso gya ne buruburu ye tubi ya ne de akoso ha ye tubi ya ne de akoshe ha eno nti okon kwantanum enso so a new market ho no etubi akɔhye ho no mo a nya wo pɛ bia say cosmetics say provision say nsuo drinks say home appliances bi te say fridge TV rice cooker blender iron ene ne ka ho okɔ ho no mo a onsa bɛka ne nyina bi afei obaka ne Giant Bank dankasie ni mu mobile ho no a ɛho ne de drinks ne nsuo nko an wɔtɔn saa nso so ɛna usane ba fam kakra bi a Kane Barclays Bank and your friend Afsa no when you die nim hwa be bie supermarket e wo ho e ho no 24/7 1 pound enti da suom kura na se upe bibi ato a ukọ ho no mo a wobenya bi ato me pa cho Frempon Enterprise adwumawura we di papa acha we guso we di papa no ho no kre ne electrical shop ne de akọ na abro sign no ne die nim hwa Liberty Lane mu ha me pa cho ye be frɛ Elder Frempon adwumawura e wo 0244 897525 0244897525 yem places are koi na yene no mon komo san so na 0206 473953 0206 3953 fresa number no na adwumawura wonye woso mehu mo comment no ye be kenkan bi e de amamo mo amotimi akasa de afa de ye di hu dwuma wa ha no ye be hwe na yakenkan bi e de amamo meba ma ye na ne ye homra na kwan mu na ho na afei yentumi emfa enkomo no ne aka nyina nto ato aso emfa ma wadaroma twen yen ye ba sisi ya my lord who be God asasira bemanie ucha fami chuma na yido pepiasia pedu chechai onyemreda semana saluto salute simpio dia di powerful friend e bedwaman so gasem super plus e latest oswabro bo ensuncious revia wo de hwe payara mankusisi tower no untumi ntake e gasem super plus cement from pepiasia pedu e waterproof no this super cool cement bar town imponent mosen contract se ni Jehun 42.5 hours super strong cement no so dada iron rods are papa nails are papa size beer marine board are strong at Pipiasian Pedu or roofing sheets are baswono alusin galvanized aluminium IBR IDT and an accessory a while being binding wire mesh headpan felt pickers shovel no flat run loading blocks machine blocks bidding
solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supply sand, stones, quarry dust, and in the idea feeling, you know. Prepare some pedusuna and Yama water fame. Sound so casa, what Tonya Madudua, Edico Jow, or damn prepare some pedua at Wabu Road near Akim State Junction, Jubilee Hospital side also. Sansu or Daniel Market opposite or Achim Swedro Road opposite a Penning Junction. And at Tiasin so our Areniase. Friend on 0244 166 937 or 0208 299 115. Pesian Pedu Enterprise Ana. Identify secret provider. One day, one day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Yeda asese wa twen yen uba fia ha no mo anon kono agba no pepepepe ewa ha ma chini dwumadi ni din ofrem ye Obuoba ofori amanfo afei enkomo no ayede ato apono so ni nyina no ye bebo ewrem ni ahyase edi ho nkomo edi ama okama wadwen kire wo de befa 0533898915 0533898915. Here streaming live on Facebook, YouTube. Alternatively, obetimi join here wo hono with your comment or thought or sentiment. Ye be kan yen saka ewo efia ha no mo a ye de ebema ye be kwa homa no so na ya kwa kwhye ye nkomo twetwe ase ye ne Nana Poku ye General Secretary Edema Traders Advocacy Group Ghana tag any twom dinity afre wo mo Nana woti ye nka no pen so ma che na bibi aboko de obade na da Roma ni ye kasa ya emoja edi emu afusani de na chese dunyame aye ne yemfa ne saa pepepe ena no nso me ni wani mu je se ta sa pepepe okay Yansu yani so ye pass ye shia o finally. Anopedi na ye ba ya ye pese ye di edwadie ho nkomo kakra. Na nsen yanka ne ye de ne ka senka besraye na ko. Enso wo hwe de ye keka ko na se wa ba abaji akonwa pa. Ye mo hye yen se na ba ne se ya adwadifo nso wo mo ye ne den efiri branka ne hye ase se bubu ni mu no. Adwadifo dwadie no se na eko. No pese o ama me kwan se adwadifo yenso ye nche ya adwen ene de ekoso wo ye man wa wani tia se ye ma me no ma omo ye fish pond ye omo ye cold store eton fish ne wona edi enam hudwa ewukure mu no onyame na ye be se onkoso na omo ban na ontro mutu frena omo antutuka sese de esi di kone de wan hwe yi a ye mu binum a ede niema kakra bi bedi agro mbo tutuka na eka omo betutuo no anye bibia nti se sa dum so ya enam ye se ye frenu dum siesie ye de be fa ne sa na mum de me de Yaminia, the Medani, Minia, Eno, Naminia. The minimum is a canyon, and do a sa and to me so. Najaso ama a gedifo binum at me the caniano, I juma. It is yet, Kumase Nebrono be needing or see a dynamic. You know, Yabacoso dynamic. Enti eba ni say ya na eba mutirima na mo members ni bi krampo frɛ from say ye de pese ye close ye business no ana say pese ye relocate kra ko ba bi foforo enti mo ma ya kwankyerɛ munya nkomo bi saa nze uno bi kasa so na no asembinti the akosi atipen iti adwadifo ni nyina wo ahomboa edisie say kwa koso no kwanse na mefa so amede besi ano
So and yet Tintina Chachi said, and was that Ojina Juma or yet now or relocate Debbie. If yes, depend, if you are Basinko, ABC. If yes, baby, if I go back there. I got the phone be up one over. Yes, mom, a mama and Yama war and I think. If you say, Mikoto diesel, now make the power the generator, not fish any gumwa. Opa, say, diesel make an amateur Busana mewa. And cray. Aha, it's a mama and Yama war I think a crack. Ama ahuhiano ebe kosoro we won hwe a enye yie enye odwadini no fomfo to no enye odwadini no fomfo kra o si twamo dak na o si abasa etino ya ba stress de ekosoro aban won tu wana mo wo mo ba o mo kasa bebebe teze obi ani so mu oni de na ko ba se ya na eto aso dia ani enkofo be shasia bisase na enye wenum na no so mu oni dia na nim dia na wai so no etino ya ba sra o pa na o show kra ya fa ya de kania ne da kwakra na still ye hia ye benya kania e de ada na o show ya ye wo mu yenya fine e de aboye ho omuzo a eya omuche gomeso kwanta omuzo anya kulukulu e de abowo mo ye nyina yenya okay na manya ne ntie se wo kɔ adwabo foforo bi ase nti no ye bɛyɛ na ye de nkɔmɔ no de asi haya na akyiri kwan ba wo ho mo a ye di nkɔmɔ na kɔ akyiri batansa na wo bɛkɔ no adwadifo a etie yɛn wɔ mpɔtam ha wo mo a wo mo ɛde wo mo ho abɛbɔ mo a mo yɛ mo kuma afutu be na ade ma wo mo sabre ye bra wo se odwadini makobo bosia osua bri mu die na wo so ya obetumi asustain ne ho sabra ye bosia body ye betufo se odwadini bia ehwe no hunye e wo bosia bom sabre ya wo mu wo ko bosia utimi ntua ye baba be to wo dan waja pade no bank ne be fa eti ye be tre you encourage no fanchami you encourage adiano ne bro for no me rest kakra I to say community another bringing people together to trade you bet you got a shareholding in trade Antioquia any antimansa munyina muka na muye enipa papa na muso nyame a enipa enso enipa nwotwe no aka musika bom na mu di gano mu fan krata mu ma lawyer for mrem na mu fan krata ento so na mu kwaji busia oba bia enipa num enipa duonu mu betimi adi gano na yemma lokredie emra yentem anu babua ama dumadi a ye die nyina akoyie ama bibi a ye bia ebeye ye dan say ye bako bank e akoje bosia ebiza bank bosia bono uko bope odo sa to abrewa duani setie bia ubedi enti mesre se sa enkabomu dumadi no Ghana for enyere wo mo no monye enia uko Nigeria alata for edia nipa du nipensia koma komu obo enipa du mienu enipa bionu koma komu obo no mo ye adwuma so no sikani brebi ani wo mo afam omo ye wo mo eye adwuma no oni baba wo so no ma ye ye seta eti ye kan fo sa die adi amaga na gadifo se enkabomu agadiye no je na yenyina ya sorikofo yesuro nyame so ye di bone yenya bone no na yenka ye hummom se ankrankra ya ba together oboni be ka se shareholding adie no ye fa ni djuma
ɛbɛboa odwadini biara na sɛ kɔba sɛ wo se wo nkoa kwantenkorɔ nkoa na abɛkɔ akɔfa aba ɛna wabɛtɔn a wobɛbrɛ ɔnwe a wonni 60 years ebi sɛ adwendwen ɛne hoho ɛbɛkum agyadie ɛyɛ adeɛ a ɛnhu sene adeɛ bie wɔ wiase nti sɛ ɔyɛ odwadini na wotie a mfasodeɛ a ɛwɔ mu a sɛ woyɛ tag member a wonya no ebi na makeka kyerɛ no yɛkyerɛkyerɛ adwadifoɔ no ɛkwan a ɔmo mfa so nka mmom enti woyɛ adwadini na wotie ni a bra bɛdɔm tag woba a yɛbɛkyerɛkyerɛ kwan a wɔbɛfa so a nnipa du mo deɛ mo nyinaa mo nso ama wo mmra yɛbɛma yɛ alɔyafoɔ no de nkrataa tintim mu akyerɛ mo kwan a mobɛfa so a mo saa nnipa du no mobɛtumi ayɛ adwuma together a yɛde asomdwe ɛmfa korɔ no ɛmma mu a obiara bɛtumi ayɛ n'adwuma kama yɛahyɛ saa adeɛ no ase enti no tag no ɛwɔ hɔ no wone odwadini na wofa wo ho mɛdɔm yɛ a mnɛ sɛ woyɛ aka akyire nti ne yɛbɛserɛ sɛ woyɛ odwadini na wopɛ kankora fa ho bɛbɔ yɛn na yɛkyerɛkyerɛ mo akwan no na banki loan deɛ sɛ sɛ berɛ deɛ me nua no ɔden okay ɔsɔfo nana kwasi poku anɔpɛ yɛ da ase papapapapapa ɛnoa na wɔagya mu no ade sɛ yes yɛ da ase paa nana okay ɛyɛ a ne wakyea ma na ama yɛn all right yɛ da ase one will produce an year more in our office because I was there and you must think on you know, and you saw yet pay and I cono when you are consumer in here and in now on time washing amen yes yeah that's a panana okay ti bye bye all right here nana kwasi poku or your general secretary Edema Traders Advocacy Group Ghana or a big man. Ghana had a sika for Moncasa. Many a man who no. Esca for Ghana had a Moncasa. Moncasa. The other one, my line car up. Yenny, I've been, almost resa. Abu Quera didn't count honey, a jam, watching baby, I will be a ready for Ghana Hankamuku back on. Yenekobon come on only a church for. And yenekobon komo yebetwa so na fei yede nkomo no ne aka nyina de atwa so e de ama so afutuo kakra ne nkomo kakra yekodi yede fa dumso a ekoso na nsan uyi odwadini e kwan e wo so fa so toto nioma na we ne ye practical one omode ama yen ya fei ye hwese yebesan so akobiom na uye investor sa abre yi no e wo se we invest sɛ wɔ sɛ wo invest a sika bɛn na wɔ sɛ wɔkɔkɔ fa de bɛwura wodwa wodi nim business na woyɛ ne mu sika bɛn ya because you see wo sika bi hɔ no mo a your friend don't touch me no matter what you have to keep that money and once o ma hu sika nyina san wo wiase ba saa wa so bɛhye nti wo sika bi wɔ hɔ a ya to din sɛ don't touch me ɛno no saa bre you don't touch me betumi akɔfa ana sika bɛn ɛna metumi akɔfa ɛde abɛhyɛ me edwa me die mu ye hwese ye nsa beka owura wono no ye ba no entrepreneurship wa wabini mu papa owura kwabena obin da ko asan so atro book ye ne na bo nkoma a opani ono so ye big man ye nsa beka no na ye ne no abo enkomo nti adwadie ne kwan ye befa so ye betimi a sustain ye ho in this trying times no eno an ye guso a ye bo pinim panimfa mamoma ye mu adwenkyere kakra na yebesa akwa akodi nkomo we nso so de ama wo nse na no ye di nkomo de fa lock up medical supplies bia tema global fund for na de ma Ghana for aduro bebre o omo de ama Ghana for AC de wom malaria de wom tuberculosis de wom ena omo de abre Ghana for na omo de bre Ghana for na be ka tema port ho no ena mse omo de ma ye free ni nti bibie no hono mo betua wo ho nti eyen Ghana fo na wo se ye hwe kwan ye befa so ye betua sika ne dia koyi ho nsem be ye bibiri nti so obeka ye a ye ne civil society organizations in penny for ba ko kasaye a omo kire se omo ma aban ni nafuadu no se wanyi enioma no aba no
ama ɔma mfa aduro no ankwa nkɔboa nkrɔfo a ɔmo bɛte wɔn ho agu mmɔnten so ayɛ ɔyɛ kyerɛ yɛne ne bɔ mu nkɔmmɔ I think sɛ adeɛ kyee or 2 days yɛte yɛsɛ aban akɔ yi nnuro no ebi containers na aba ne dɔɔso but yɛate sɛ aban ni aban timi yiyɛ yɛ sɛ 16 or 19 enti yɛpɛ sɛ yɛ follow up ne yɛhwɛ baabi akɔ duro yɛtumi yɛ yidi aka ne nyinaa anaasɛ ne aka no nso so ate akam yɛnsa ka ɔpani no a yɛde de bɛba ahoma no so na afei yɛtumi adi ho nkɔmmɔ ɛde ama wo wadwe nkyerɛ no mahu sɛ woto de baa mɛbɔ awura mu ne akenkan bi ɛde ama wo sisi a ma memfa aseda ama ɛyɛ Jubilee Hospital sɛ menka nkyɛw sɛ umpum ɛne ho ahoɔden yɛ adeɛ a ɛho hia ɔmo pa Jubilee Hospital sɛ outpatient service ɛno no wɔ hɔ no mo a gyina hɔ no agya yaresa de bia ɛkɔ so dendenden a ɛnya asɛm ketewa Jubilee sɛ bra wɔn mo services ne deɛ wo a wonim sɛ adɔkotafoɔ ne nursesefoɔ ɛwɔ hɔ no wɔ nipa ho abotrɛ nti ɔmo bɛhwɛ wo ama wo ho atimi atɔ sɛ yɛ surgery ɛna yɛse bra bɛyɛ sɛ yɛ lab test ne yɛse bɛyɛ sɛ yɛ agye wato hɔ ne ahwɛ wo sɛ yɛ maternity a wo aka wo yere anaa wo ba baa bi wo nua baa wo de hyia wo baa bi a wo aka no mfa ne bra yɛwɔ sɛ theatre wɔ hɔ no mo a sɛ wɔ sɛ yɛyɛ ne surgery nso a yɛbɛtumi ahwɛ ne ayɛ no ultrasound ECG scanning machine no nso apemfoɔ no yɛde bɔ mo ho bra hwɛ wɔ mo hwɛ sɛ mmɔfra no da yie anaasɛ wɔ na yie wɛnum nyinaa yɛ ntotoyɛ ahodoɔ ɛkɔ so ɛno akyi yɛwɔ ɛyɛ eye clinic wɔ hɔ w'ani ɛne ha wo a ɛno nso so yɛbɛhwɛ ne yɛtumi atu ho anamɔ kama de ama wo se ɛna ɛno nso so ɛha wo a yɛwɔ dentist ɛwɔ hɔ nom a ɔbɛhwɛ wo sɛ wɔ si yɛyi sɛ wɔ si yɛ polish ho de ma wo sɛ wɔ si yɛ whiten no wo se no yɛbɛhwɛ na yɛtumi yɛ no kama ɛde ama wo sɛ wɔ si yɛ replace no nso so a ɛno nso yɛbɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo Jubilee Hospital ɛwɔ ɔdan ne aboabo kwantempɔn yi so ɛyɛ amantra junction hɔ bridge ne so hɔ no amantra bridge ne so hɔ a wobɛhunu yɛn sɛ dan ne si hɔ kama na pharmacy ɔde aba anim hɔ ne deɛ ɛno no 24/7 ɔntum nkɔda o ɛne nti biribi a bɛkɔ hɔ no wobɛnya aduro atɔ mepakyɛw bebree ɔdan aboabo amantra bridge ne so sɛ ne bɛdi kan ka kyerɛ no ɔmogye insurance aban deɛ ɛna ankorankora ɛdeyɛ wobɛfrɛ wɔn wɔ 0244575799 0244575799 0241784645 yɛnkɔ na yɛne owura kwabena ɔben daako ɛnkɔnkɔtwetwe nkɔmmɔ entrepreneur ɔsan so ɛyɛ author of many books a ɛboa nkurɔfoɔ paa ɛyɛ kwabena wote yɛn kaa no pɛ maakye ɛyɛ asɛm o nipa de dɔɔso nti no yɛdi afra megyiri sɛ biribi abɔkɔ wadaroma na wɔ sɛ nka ne ɛgye wo ne meyɛpɛ woagye wo baaba bia na yɛgyina no okay megyiri sɛ biribi abɔkɔ deɛ yɛde awurade ase paa anɔpɛ deɛ ɛba wo nkyɛn nante sɛ yɛtiawa o sɛsi yɛ ankanea yi de kafre kadwo yi ɛne yɛti wɔ din na yɛne production dwen ho sɛ enti investors nso ɔmo bɛyɛ ne dɛn ɛbiri yi mu dɛn na sɛ obi yɛ investor ɛwɔ so wɔyɛ wadaroma yɛanom aba so yɛbɛyi nipa di nɛ ɛnɛ yɛbɛyi nipa di deɛ he yɛbɛyi nipa di wɔ fie ha nnɛ yɛbɛyi nipa di wɔ fie ha no mu ɛnɛ okay enti yɛhwɛ sɛ yɛbɛsan connect na yɛde yɛwura ne de aba ne yɛabɔ saa nkɔmmɔ no alright yɛwura kwabena ɔbɛn daako sɛ ne madi kan ka kyerɛ wa yɛkɔ no hɔ mu no wabɛn yɛba no adwadie yɛmmie adwuma ɛberɛ a yɛwɔ mu yi ɛho akadeɛ ne nhyehyɛeɛ deɛ wɔse yɛyɛ no wabɛn wɔ mu papapapapa enti bakyɛ wɔyɛ investor a wo business a woyɛ anaasɛ w'adwuma a woyɛ no sɛ wohu sɛ business bi kɔ so anaa wode sika wura mu wohu sɛ biribi kɔ so anaa wode sika wura mu a wadaroma ntɛmpa so no a fato ha yi a ɔpanin no aba na yɛne no nkɔnkɔbɔ nkɔmmɔ no ebiom okay
Eya kwabana we dey wada Roma de be che yen ahoma ne tito mu. Okay. Enti na ye bisa se ebiri a ye wo mi se me investor na me dwadini kura keka. Edin na wo se me ye. Se na be ya metimi stand this trials ye go through. O say economy no, and as economy we are saying every now and then bibi says you. O ma na bibi abebo mo aje say Grofobia ntoto no mai. Like obi. Basa because the first thing is this one no rotate too much. Because say normal enko te say the penalty but obi ha normal start say enko ya. What tete krama o start so yare. And I say na pom de no ekofom. And this one kasa na odi adwuma na nim no say bibi kitwa bi how too much Debbie. And this is one of them. And Tebasa also re-strategize. She acquire befa so normal for fra. And first what the back from there. Because it's the advice I will coastal na light you call for also copper generator. Maybe you spend extra. Oh, and I be cry they say dollar is so cost. In first what back from. But you know say at least Adwuma engo. So and the basa so e be a Adwuma no e gina sa normal way so directly no maybe we be part at phobia ya ka ho a se be ya normal bit ma balance kakra but nya won ko a so te ase nya won ko a nipa do no ano businesses no so e bit me affected edi every way nya every I was me investor na say me dwadini a e ba metim so ma me info di up me business me ko pem ba bi ntra na wo kwa obedi dey say bia na me ani wo mu so e ka na me bo o bo ka dey a so da no nsa but wo jai bibia wo kofie so ase so bedidi me dwe se Adwuma no do no ade emfaso na be ba fom ba say egu kura de menye sure se emfaso obi a wo no aduane aton bi a wo do afu bi opama de e bit ma affect wo kakra bi o provision shop edum light access to shop no maybe no me wo fridge mu na e bit ma say kakra but milk na sugar mo de say ehia light answer na wotimi aton Adwuma no be bro ho a bit ma survive kakra you know especially omo depend so much on light you know the one we directly affected that be a wo Adwuma mu a wo boka de I was only home you na so be sisa won sakakra ani untimi nko mfanse bia wo de 10,000 kodwom wo mra na aka 8,000 won san komra na aka 6 na 6 ka no na echi no eno dia me dwe se okoso a wo be boka especially so akwaje nkofo sika wo de Adwuma wo de asembe ba fie okay but so mfanse won so ate de a I mean unya 10 na is about 5 you can still obetima down on san kakra I say me papa so beba you know okay and every way no advisable say mesi sika bi wo ho no mo ase say ka diesel yi toyi kura nya senketo a be ba ko tam say sika ne dia ba be hye de me mu ana me njai na me hwe se de ne ma be ko kakra owa se de o ye no mfa so na tikra na se ka ba de men san fan ko chim and if oni chire ba bi fufuro a bi a home faso no e kakra especially locally made product and no my anka say timi produce no ha ebi obu ha bia obetima akoye aburo kakra obetima akodo mako kakra obu ha bia o hibidie so sa no man de fu no man no any so directly so much sir allowance home but said the okofa still drop in there o fa we sika san de be shim na esa akohye de na chese sika na wo de ocean no no de me mom de be tiachira me ka se de bi hye de ada na wo san de koshim oleza ugidi se wo de koshim a bia obetimi anya mfaso de se be ye dia but wo de kom na ye still ainsa amana wo de amana na wo de gum de na chese usika na wo hye no na dia enye papa ti basa de amedwe se da wani ya de foforo ye de economy no mu ye de still bi mu nya mfaso enye nyuma ni nyina na eboka ebi mo nya mfaso kakra ti maybe maybe a obetima bibi kakra nya mfaso kakra also okay all right any na ye de nkomodi be si ha no but ansan ye be mo akokra no wo afutu bi a wo de be ma adwadifu a eti yen se wo ye bodwabodwa so wo ye ne duduom se ne eti bi adwuma bi e obi ye ya no pe ya otie yen me dwen se mo ye de a morning ko adwuma ho
And you say now we judge man no kwaya de foforo na the jama won kwara na omo ye de ompe. They say na first by be a will be any 7 a obebantem. Be na upon tema obeche kakra. The first by na be a sika no ye ne basa mu ye dey also pay attention. Na be out to sikagu a you say no. Obu ha be a ya no tuka. So the okay na be amfa be ani so. This time round, so the sika be influence and be a bit maka ejuma no. Because normal kosoro, normal boy thing. The normal boy there, they now turn 10 cities, say 20 cities. So sika no so say bet me ashentem. Say no say pay attention. Money ko ejuma no so. But men na say it's a problem about banti woda wona. Na wo dwen sa yesa a bit ma affect you. Ejuma no nko na wanga sa so okra na say wo nkwanko. Men fa ni nyina mom sa. Tito no mai ya hope. Mu ye den a ye de adwen na so wo. Mu ye den a o samre no. Mu ye den no samre no wo say wo ma wadwen so sabe e ejuma. Na wo ma wani e ko ejuma. Megidi sa we ne bibri ene Nyankopon ya adom a dwumadi a odi asi wani so a ebeba so no. Ye baba biti wadaroma obetumi ati ho kakra kire yen dwumadie no ebekoso we he ebreben ebeba so omo etie won potamo ha betumi ababi omo ntumi mabi face to face ya online kwan bi wo ho a betumi afa so se na ebe ya yenim se ne nyamedie duomu no so pa na radio so kasa ne de ya na ebre ne ye de ye adwumanti no ntumi nkyerɛkyerɛ ni nyina mu wadaroma akwankyerɛ bi wo ho no ma dwumadie no investment seminar first May a holiday e Accra Mall Silverbird Cinema mekasa na wadwuma mpanyini odi Ahenkan Kwame so bekasa akwawom obi abetima baby obetima free any other region or my aba democracy from on baby there ye bi okumasi there bi wo ho Accra Mall ho last year nipa bebre buy there woman say wo ye adwuma bia na say obobra can be an also opening there will not cost because I join on. I said they would make decisions be great, and they said in beer for bar and our decisions in the corner. Now for bones or Brabon or cost more ding. Some you cry also to me pet in the bit my motor to my and I call me as a sabi, sir, no man, no more Tayana, Brofacasem. Ye Brofacasem, ye Pino, and say Pino, Mudo no ate. So, and I the Mamre, you know, my Ben and examples. Young Kofa America, the example, because we in America at Kumaya. And your graces are no one so a bois, and many panabe ya, friends are hot so, said the me a coso. Now, Chachano Cosono, and a man could do so day. Epa, a man nipa brace, confidence, said the me mean team, and Yamin Kwana make one man, I be friends of my name, and the panabe a cum. Etimi aye amanaye and until I create such platforms actually so they are business na say PC business na say PCD no bitimenya ma bi say na de nkofo sua and the anka say sua so yetimi and then for ache and it ye wait 1st of May 9 a.m. Kusi 2 p.m. Okay. And we are in Kakwa yebo anekasa yate we de wadaro mayana wadwene wodane ne mpotemofo nso ho na ewumu a waba beye ba ko afa ha mayen. Yes sir. Yeah, but that's papa Ira. Okay. That's it. All right, yeah, that's bebre. All right. Okay, nti abusia opani ne ko twe nkomo no Ira Kwabena Obenda entrepreneur or sign a author of many books wa trotro books no bebre. A ni nyina ne fa dwadie kwan a odasani betumi atoto ne nneoma na waye na yiyi ade ba ko e wo pani ho a meme pepa ne se onje mbrofo ni se obrofo ni betimi obroni ni betimi aba be yama na yiyi o se da bi wankasa wo betumi atena ha ya ama na yiyi emfatun sei se woni ewura Kwabena Obenda akudi nkomo na wo se na Paul wo bi se Paul no ni mu no o se da bi o so di Ahenkan ni mu no se an tani ade na wonfo di Ahenkan ye emfatu ho enti oye principled man or science also ye practical man and or science also ye pan-Africanist, and I really like that bit about him. Or jidi se asasi nyame dia maye ye Ghana asasi ewrade de niam papa de aduam
a yɛbɛtumi atena ha yie di yie nea yɛpɛ sɛ yɛkɔkɔyɛ wɔ aburukyire baabi a no yɛbɛtumi atena ha yɛ ama na yie yɛ hawa yɛ mpanimfoɔ mpani a yɛdi anim ame yɛtumi ayɛ na yɛ yie ɛne sɛ yɛte akwankwan ni ase a awurade di gold adom yɛn gold yi ma Chinafoɔ bɛtu kɔ amanɔnefoɔ bɛtu na ɔmo de kɔ na yɛn a yɛn yɛde yɛn ho di yɛ kuro no baabi a yɛtu gold no okɔhwɛ ɛdan a nkurɔfoɔ asi no hɔ a ɛyɛ awerɛho ɛkwan yɛ kɔ kuro nim ɛyɛ awerɛho uduru kuro no ɛka kyerɛ sɛ aha yɛtu gold a wotumi bisa sɛ wɔyɛ sure ɛyɛ ane awerɛho yɛbisa yɛ mpanimfoɔ ne sɛ negotiations a yɛ ano ɔmo kɔkɔyɛ no ɛyɛ negotiation no borɔfo no ɔmo keka kyerɛ ɔmo no na nsɛ borɔfo no ɔmo keka ɔmo sisi so ɔmo nte ɛne nti yɛ ɔmo nte nkɔmɔ n'ase anaa yɛ a ɔmo te na ɛyɛ boapayɔ ɛna ɔmo de kɔkɔgye saa bad deals no ɛde brɛ yɛn because memete ha yi ɛna no ana David yi kana asɛm sɛ kane ne deɛ na misua but ɛnɛ yi manyin ɛfiri berɛ nso a m'ani firi yɛn nso menhunu ɔtene ni a ɔne n'asefoɔ srɛsradeɛ na nka yɛkyerɛ mu sɛn na yɛyie sɛ ebi a yawo abaduasa na Ghana yɛdi abanyɛn ɛnya awerɛhosɛm ɛyɛ mpanimbɔne a yɛnya wɔ mo ɛwɔ ɔman yi mu ni yɛntumi nka nokorɛ nkyerɛ wɔ mo ɛnam sɛ yɛde sika hyɛ ɔmo bɔtɔ mu nti yɛde yɛbɛka kyerɛ wo ne anom nsuo ada na yɛgya ama awurade sɛ ɔbɛma nsuo no akum yɛn a ɛne ɔno nso to dwo no a nokorɛ no yɛbɛka nokorɛ ni adamfoɔ but ɛnokorɛ de aman a adwene ayɛ adwen abi na ata na abi na wa Kunlun Ghana Limited ɔse nkɔmɔ no yɛntoa so na nokorɛ nkɔmɔ no deɛ nsɛmpa no yɛnkɔ so anka Kunlun Ghana Limited sɛ woyɛ bɛrima a ɛwɔ sɛ ɔyɛ bɛrima mu wɔ so wogyina banane Mr. Kill no ɛba bɛboa bɛyiyi wo sisi mu a maman kotodwe nneɛma ɛhyehyɛ mu a akra bi a no wayɛ mmerɛ wadwoɔ no ɛbɛyi ne nyinaa de afiri hɔ ama wapagya wagyina hɔ sɛ bɛrima mepakyɛw sisia na wagya mu a wadaroma ɛbɛyi afiri hɔ ɛde ama wo yɛmpiapia no nkɔnkɔsi akyire hɔ yɛsan ɛwɔ hunchun capsules ɛno no deɛ ɛsane wɔ dwonso mu ɛfini nkekaawa ɛwom ɛma dwonso no ntumi ɛmflow na ɛgyinagyina ɛbɛyi no nyinaa firi hɔ ama dwonso no ɛte sim sɛ ɛsane a ɛyɛ yɔɔ na ba prostate ɔhaw biada yɛka no prostate yɛ saa abere yi a ne din dɛdɛɛdɛ no wanhwɛ yɛ no ɛto kyew a yɛde doro bɛyɛ bɛhyɛ ɔbɛɛma mu waso bɛyɛ hye wɔ Ghana ha ɛnɛ ɔho gyinagyina wo ho so koraa no ɛne da asɛn na wode bɛdwonso nko a ne yɛnka waso bɛyɛ hye kuro mu pɔpɔpɔpɔpɔpɔ woyi no de si nkyɛn a yɛwɔ X and Y Ghana sɛ no no yɛ low sperm count abɔfra ntimi nsu fie hɔ ɔbaa de ahyɛ bɛrima bɛrima de ahyɛ ɔbaa bɛrima busuafoɔ sɛ yɛ ɔbaa ɛnso ebia ne yɛ wo bɛrima no awo mepakyɛw ma nsa nka X and Y Ghana so ne bi ɛbɛyi saa deɛ no nyinaa de afiri hɔ no mo ɔbaa ɔkɔ afikyiri ɔbɔ ne nsa pa obi ate ne nka mpɔtɛ mu hɔ wo no ɛbra so ɛyɛ arababazin tablet ɛno na aba bɛyi saa wɔ ha no nyinaa afiri hɔ ma wo nsa nka bi wei a yɛka no ani kyirikyirikyirikyiri o ɛwɔ yɛn mpɔtɛ mu ha yi a wokɔ a wo sɛ mepɛ Kunlun Ghana wɔn mo aduro no ebi nti wokyire mu a wo sɛ woyɛ ɔbaa sɛ mepɛ mmaa deɛ no yɛ bɛrima sɛ mepɛ mmarima deɛ no wobɛhunu na wɔde wodeɛ de ama wo afei yɛwɔ king tablet wɔ hɔ king tablet nɛnɛ ɛnam sɛdeɛ system ne tie no nti mmaamuwaa ne mmabaawa no nyinaa nya pressure awurade ne yɛ boafoɔ ɛne nti ɛna wabie Kunlun Ghana foɔ ani a ɔmode king tablet ne de aba pressure ne bɛyi ne nyinaa de afiri hɔ LB amoafo na na chimasi ɔkyini ba Kennedy ɛna wɔ Green Pharmacy ɛwɔ Achimdan afei yɛbɛkɔ akyea se yɛ Magdako Francis Mensan na afei Mama Doris nso ɛwɔ Asinfusu Kunlun Ghana Limited wɔn nduro no can be found in all leading pharmacies and drugstores in Ghana herbal shops nyinaa nso kɔ a nsa bɛka bi mepakyɛw 0545 906 665 0545 906 665 0504 906 665 ofre sa number ya ɛyɛ adeɛ sɛ Kunlun Ghana Limited wɔn ɛbɛgye wɔ so
afei yɛmfa madwenkyerɛ baako mmienu mfa ntoa so ne yɛnkeka nneɛma mmom wɔ ha ne yɛnsan tinsi yɛn nkɔmmɔ no emu. Robert Adai Frimpong Robi Fashion ɔsi Robi Fashion di kyɛm so ɔbɛn Golda Hotel ɔn deɛ wobɛhwɛ sɛ deɛ waso NDC fuom no wahodu wɔn akɔ soro na wɔkeka bi kyerɛ wɔn wɔ ha ɛnyɛ asɛnketewa. Okay ɔsi MPP ɛyɛ deɛn elus sɛ deɛn MPP be use 7 years they solve Ghana problems nyina yo yate laughable said then and some deɛ wɔn akeka bebree paa owie no ɔsɛ nkyia nkɔma Samuel Pan Kumase Mayor ɛna Dr. Matthew Poku Prempe ɛna Kuka ɔso ɔkyia wɔm Isaac Owusu say good morning Ahenkan FM ne na ayi ko no nkonya hɔ ɔde aka ho ɔpanyin 80 kasoa ɛna ɔno nso di free ɛde aba na ɔno nso bɛrɛ sɛ ne waso yewura John Mahama mu ɔkeka bi kyerɛ no ha ɛnya sɛnketewa krakrakrakrakrakra owie no ɔkyerɛ sɛ Ghana for wɔn promise mo better Ghana ɛho asɛm akɔsi sɛn sesei West Ghana agenda no wɔn de ba no to deɛ wopa mo yɛnya mu nhyɛ wɔn nsa yɛbɛnu yɛ ho ɛna ɔkyerɛ sɛ ɛnya sɛnketewa o ɔkeka bi kyerɛ wɔn paa Kofi Nankai Abisco Spelele Kaswa ɛna ɔno nso de efiri aba no ɔno nso deɛ ɔbɛrɛ sɛ deɛ wama Dr. Bawumia nso ɔno nso wɔbɔ na baso ha paa na wɔkeka bi kyerɛ NDC fo a asɛm papa ɔsɛ Ghana yɛpɛ progress deɛ a yɛn support yɛwura Bawumia afei yɛn nso nkɔ yɛnim teacher kujo teacher constitution rather or the free wiamo ase no de aba na ɔkyerɛ sɛ Ghana fo ama ɔmani na hɔ paa NDC for wɔn hu kura kyɛn COVID-19 wɔn ahyɛ daa sɛ yɛwura Mahama ɔnam ana wadwom ne kasa no asɛ ɔwa ho brase Ghana fo nti yɛba yɛbɛfrɛ mo na mo ankasa mo di mu nim di aba hwan ɔboa 7 years ago no on net so ɔka kyerɛ yɛn sɛ wɔn oyɛ odwanfu enti odwanfu ne so deɛ yɛn a Ghana fo meba bi mu a mɛfrɛ mo na mo di mu nyansa ne mo nim di aba nyansa ne nim die no 7 years ago no na wɔ he yɛka no wɔtie ɛnɛ ɔyɛ no ho daada yi die mo so tworo ɛne yɛn so yɛkenkan yo na owie no ɔsɛ nhyia nkɔma Dr. Bawumia Mavis nkansa buadu Elvis ɔsɛ mensa da paa ɔsɛ ahafo ano South East ɔno na yɛ candidate wɔ hɔ afei Heli Selassie nso na ɛneɛ ɔno nso so Heli party bɛn Bawumia ne nkurɔfoɔ yo yɛne gyetimi sɛ yɛasɔɔto mo paa because matwerɛ papa JDM ɔsɛ wayɛ president before bibi fufuro bi enu hɔ ɔsan de ba o nti Ghana fo mo ntoma dwen NPP ɛne Bawumia na ekro ɔmo bɛboa atoto nneɛma ma ɔman na konanim old taxes ne deɛ ɛno nko an John Mahama ɔde ba Bawumia bɛba ne deɛ ɔde aba no Betrinad ne agye kraku deɛ ɔno nso de aba ni no ɔkyerɛ sɛ aka Papa J nkyia ɛna ɔde free Tema New Town mako awie ɛna ɔde ba no ɔkyerɛ sɛ Dr. Bawumia deɛ wɔno no wayɛ krado nyɛ ne obi bɛka no wɔtie o wayɛ krado paa so ɔde ɔman Ghana bɛkɔ bɔhyɛ asase ne so na ɔbɛdom aboa mɔma breki 80 no na saa 8 cycle gens ne deɛ ɔmu breki ne December yi paa Ghana's next chapter Bawumia 2024 ɛna ɛne ɔde atoto akyiri kama teacher Kujo Tepa ɛnyina suso ɔno say how on earth will the good and decent people of Mother Ghana ever so ɔmɛkɔkɔto aba de ama JDM ne NDC ɛwɔ henfa ɛnsi wɔ kure mu da yo yate comfort akalbiri owie no ɔno nso de aba na ɔkyɛ sɛ o ɔbɔba woyɛ too much abiri bia metiew na de bia bibi foforo na ade ba ɛyɛ na ano ɔdene awurade nka ho yɛ da ase Isaac Owusu wasan de message na ba ya san hia wa ha na mu bi mu ɔpani akosi sɛn ne yɛn san to aso pepiase ampadu enterprise ɛna yɛ do ɔmase anɔpa yi ɛdansie ho nneɛma ɛho aka deɛ ɛno wan so di wani bɛkyerɛ mu pepiase ampadu enterprise sɛ yɛ cement sɛ yɛ iron rods sɛ yɛ nadoa sɛ yɛ nkyɛnsen
say ye binding wires, wire mesh, head pan, shovel, ni ye can ho. Block machines, infidi di twa eye block C, eno, ena ope, anase ope si supply onwia bo quarry dust. Ene ne ka ho ye twa blocks nso ye ho. Inti solid ena hollow 4 to 6 inches. Ni nyinada. Ye ho adwuma e wo pepiase ampedu enterprise. Ye wo cars ya tele wo ho a. Oto nneoma ni gumu a ye di kojawo. Baby a woko bia. Me pacho ya na wa hye ne nso e di amame. Odan aboabo ye ben Akim State Junction. Saa so na Jubilee Hospital so nchen ho no. Ubehu ni yen. New marketing kwantanum ho no nso. Ye ne marketing ni die ni muhwe. Afei achiase ahwene ase. Ubehu ni yen. Achim dan ni suaduru kwantimpon yi so. Ɛhɔ no nso ye ne Apiani Junction ni die ni muhwe. Akoro so enso ye wo ho 0244 16 6937 0244 16 6937 eye number obefre na yetumi aje wo so ne wo edi enkomo kama me pa cho pepiase ampadu de edansie ho niema no yempotem ha wa bin seja mumi enyina nko na yenkonkoje yakade edansie de ewo honomo yeda na sepa no pai afei Afrakuma Community Hospital omo so ate asim Afrakuma Community Hospital ba ya wonkuta wonkura okura yare satank ma se din en wode aba ose yen kan che omanfo mo oduburu sansam fise mo a mo worship on tele ya yira ne mayira ne mpotem ho akatapo pokuase mo a mo ACP mo a mo kwabenya boom junction ne mpotem ho mo nyina mo ntutom na momra na ompe mo nhwe mame kwa homa no so ne yankotin komo we mfiri ho ansan ne asan to aso me da ase ye ne owura Geoffrey Okanse or Executive Director Revenue Mobilization Africa ye ne ko otwe nkomo na eyebiribi ena no ne yete ye se osoafo hwezika sem so ene aban yi wo mo kire se foreign income sa eya na eba Ghana ha no wo mo ede tuo bi de ba betototo nyoma bi so e wo so mo kire mu yi ankasa de ma yen ejo Okanse wote yenka ankan fam sini ma che mejo so bi nya be wa nyame ado we nya etim from de ye di asra be ma nya sa pepepe na wadaruma o se aban ka se obe taxe foreign incomes of Ghanaian residents na ode no a replace VAT on electricity a brofo ben no mo nchirechim kakra nchire yen ne ni ti awade se aban pa kire se eto na odiji wo mai mu na ka ode ba ku bi ekoto nyinam kane a eso na ti memfo ni bia ye se nyinam kane eto dodo a wo energy sector awon ma ka petrol ene ni ama fu eso yi edoso na ebia na yi bi ede hwe sa nyam kane ya ye ehun adwuma na se osa so bi ebe kan biom bia na kesa ko se ode tax ne dodo no proso ho ndi obebu ye kom na eno ne ye kan ne ka se nyam kane nka bo a ye di ye adwuma no obi di tele adwuma obi di nyam kane su ye adwuma wo ne shop obi di pamade na sa ne amenya ye di ye gina fati akete obi nyam kane ye adwuma so ma so pe on be kana ebe koso no on be nyina abema ye ejimamfo na ye de omadwuma no ana dubaye no mo ye no ye ya ate no ye no mo be isa aka no e de abre se ye mfa sa aka no enti ye ka sa na ban ye no se te sa dia aban be hwe ga dia di obetumi e de sika di bi e fi chain e de abeka o twale ni o se o hwe mu a ye me se agana fo a obo kuma obo ye dwuma wo amanone omo sika sem no a ebe mu no obeje ho ato incomes foreign incomes no nti afa na se meti yi na sa se kan bi didabi e wa ha na me ye adwuma bi na mafa na se abefo isu ko apo na me ko ye code ya na me me nsa ebobo computer isu ara me adwuma bi ma amanone bia bi wo ha se fa so na me nya no sika na me nya na ya chakichia no ono e de eto e ba akoto so na sa nhihye no wo ne nimba ko ne nimbinu nimba ko ne se ye ni amama bi aye sa protocol e fa se ye nsa to ma so se ye nje eto enfi
ɔmanfo yi ɛwɔ ha Ghana na yɛsan kɔ hɔ na nea ɛfasoɔ no ɛbɛnya no yɛasan kɔgye ɛsotoɔ so dwom na akɔyɛ double taxation pɔtɔ kasa wɔmɛka sɛ double taxation kyɛ sɛ yɛagye wo ɛtoɔ no mprɛnu yɛ sɛ baako ana baako so wɔ ɛkyiri hɔ deɛ no na ɛkɔ mmienu so no maaman bi a Ghana aban si wahyɛ ɔmo nso ehu sɛ ɔne ɔmo ni saa krataa so nhyehyɛe no ɔno ɛkɔ hɔ akɔyɛ dɛn ɛne nhyehyɛe no akɔ sɛ woyɛ adwuma ɛwɔ saa aman no so na wonya mfasoɔ a ɔno ɛbɛte saa sika no ɛto afi sika no a wonyaeɛ no ɛso wɔ amanɔne nti ɛwo nsosoaso no ɛne sɛn ɛwo nsosoaso ne sɛ obi wɔ hɔ saa adeɛ a na nkɔfɔ bɛsate a yɛka nana bi mu ɛyi afa ho na ahwɛ a ɔbɛyɛ sɛ saa sika no sɛ ɔyɛ wɔ ɔpɛ no ɔbɛyɛ ɛho ɛka bi mu sɛ ɔbɛka sɛ ɔrɛnte office wɔ anaa nkɔfo bi a ɔmo yɛ adwuma ma no nti ɔkyerɛkyerɛ ɔnka bi na ɔde sika no bi atetɛ ɛna ɛkyɛ tax avoidance ɛnso ahwɛ a sika yi ɔde ba a ɔde bɛyi mfasoɔ no ba a ɔde bɛyɛ nneɛma wɔ kurom ha saa nneɛma na ɔbɛyɛ no nyinaa na ɔbɛgye ho toɔ ɛnti na akɔyɛ sɛ wosa wo so bɛnya wo sika naa ɛnso woyɛ na afei ɔsa twentwan so pɛ na kyerɛ sɛ afei ahwɛ a ɔkɔ hɔ mmom na ɔkɔyɛ n'adwuma no prɛkodeɛ a ɛne kyerɛ sɛ na ɛho bɛba mfa so no a ɔbɛkɔ hɔ na akɔyɛ n'adwuma no a ɛno ne ɛho asɛm kakra bi tena tɔ si ba ɛsɛ aban bɛgye kyerɛ sika no deɛ ɔwɔ kwan sɛ ɔtumi gye na ɛtoɔ no de bi a yɛka ho asɛm yɛ titida ho a yɛka kyerɛ aban sɛ sɛ ɔde bi bɛka ho no deɛ ɔwɔ ahoɔden sɛ ɔde bi bɛka ho no wode awodɔredɔɔdɔre so bebree ɛnso so ɛno no yɛ na ɛmmoa kakra no a wayɛ no ɛyɛ tax handles no deɛ ɛwɔ hɔ no wohwɛ so kyee a ka wobɛtumi anya sika no a wohwɛ no sesia na wobɛnya na krapo ahwɛ ne yia krapo nya saa tumi no ne adwene ne akwanya no krapo na woyi ɛtoɔ no bi fie obi sɛ covid levy a ɛso yɛ kɔn so akɔ yɛtwe mu ɛnso na ɛtoɔ no gyina hɔ yi saa taxes bi nyinaa ebi mu wɔ hɔ a yɛmɛ sɛ yɛfɛ no nuisance taxes akɔyɛ sɛ ɛtoɔ bi a ɛbu yɛ kɔn mu a ɛmmoa hwee sesia no na ka woyi esi hɔ nti si a saa nkitahodie mmienu aban bi mu sɛ ɔho kwan sɛ ɔbɛgye sɛ sika yi a ɔka sɛ ɔbɛgye na mmom ahwɛ a aha no obi a ɔte ha yi ahwɛ a ɔbaa ha sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛhwɛ no maame ayaresa anaa ahwɛ fie adwuma bi na ɛwɔ ha ɛna ɔde yɛ saa adwuma no ma amanɔnefoɔ no ɛna ɔnya mfasoɔ nti si a no aha na wabɛtena nyɛ sɛ ne pɛ so ahwɛ a bibi nti na wabɛtena ha na wabɛtena no sɛ wɔgye na ɛtoɔ no bi wɔ ha deda sɛ ɔbɛfa kae ɔbɛtɔ petrol ɔbɛyɛ dɛn ne mma bɛkɔ sukuu yi bi ayi wogye ne saa ɛtoɔ yi nyinaa wie asisire no na saa so deɛ ɔnya wɔ hɔ no nso no a ɔde bɛyɛ nneɛma yi nyinaa wɔ ha no wɔsan so deɛ ɛtoɔ bi akɔto so wɔ no na ahwɛ akɔpie bi sɛ ɛbɛyɛ double taxation na wogye na ɛtoɔ no mpire mu okay wɔ tumi deɛ wɔ tumi sɛ ɔbɛka sɛ ɔgye ne saa alright nti na yɛte nkɔmmɔ no a wokyerɛkyerɛ mu kyerɛeɛ no ase yie paa yɛma sɛ Ghanafoɔ bi ɛwɔ ha na ɔmo ɛyɛ adwuma bi ɛwɔ amanɔne anaasɛ ɔmo nya sika bi ɛfiri amanɔne ɛde ba saa sika no ɔmo nya de aba no na ɔkyɛ sɛ wɔn ba bɛ de ɛto ato so saa ne nkɔmmɔ no teɛ ɔkyerɛ ma sika ne ma o yɛnte wɔ hɔ nti ɔne ɛhɔ aban no bɛdi ho kita ho ɛyɛ sɛ ɛnya ama meduru ha no koraa no ɔka kyerɛ m sɛ ɔmo ma ɔmo apa cat yɛnte wɔ hɔ yɛbɛte wɔ hɔ ama no nti it is an agreement between the host country and the home country yes Portugal because home country yeah Ghana no kurum ha yeah maame no ɛdeɛ ɛne host country maame no ɔno so ɔba no akɔtena no hɔ no ɔno so ne hɔ nti ɛhɔ no ɔgye maame no ɔba no akɔtena no hɔ no ɔma yɛate ma saa maame no ɛnkye adwuma no a akora no bɛyɛeɛ no ɔnkye pie mfiri mu wɔ hɔ ɔmfa ma aban no ɔmfa ma aban no na ha no nso ahwɛ akora no ɔsɛ ɛka a ɔyɛ dwuma yi ɔwɔ workers bi a ɔtuatua ɔmo the company no kra pa ɔde yɛ saa adwuma no sɔnim sɛ ama no ɔde adwuma no ɔyɛ no sɛ the company no yɛ register no Ghana ha a akɔntumi fa ne adwuma wɔ ama no no nti wɔ register company a yɛ sɛ san so te ne toɔ no together ɛwɔ ha ɛna nnwumayɛfoɔ binom mmiɛnsa bi wɔ mu a yɛsan so te ne toɔ ɛfa pay as you earn sɛ deɛ wonya no ɛso mfasoɔ no ɛbo ɛdeɛ aban tete no a Portugal yɛfrɛ no pay as you earn no yɛte ɔmo nso so deɛ ɛwɔ hɔ deda na asan so yɛkɔ yɛ anim no na yɛsan so ɛkɔkye no bi wɔ hɔ nti Portugal sɛ double taxation ɛyɛ na tax nsɛm yɛto ɛwo nsɛm mu ɛmu nimdiifoɔ akudame a yɛso yɛmfra yɛdi ɔmo akyihyɛn ne ɛhomam bi a yɛkyerɛ no kyerɛ sɛ woyɛ saa nneɛma wei a ɛma nkurɔfoɔ adwene kɔ mu na ɔmo adwene mu yɛ ɔmo na sɛ dedi biara deɛ yɛgye wɔ no hɔ a na
acquire or not special or you will be found. Okay. They said tax avoidance. Which one mama they say the Jumano and 8 mano can acosto. Ma 10% change. Okay. Yeah, that's a pa. Yeah, that's an inch mu a wodi ama yen ti say ya che ase ye hunu adekode na se VAT no e wo hoda da wa na eno no nya ba mu wi ansa no be ye fi ho. VAT on electricity no say ye adwuma da because bills are you tie wo hweso e wo so. They be bills na akoso kakra ga ye say VAT na account. There be me ka say who say first na electricity na VAT nka ho. Yes. But you see omo de aba be ka ho a ye tie anti me question bi sa ne say omo gi we ni tumu wi a say sisi an de enkomodi a ekoso. Enti so omo gi tumu wi a e ba be replace means on be yi no afi ho. Okay. Okay. All right. Any na ye be da se pa bibie ne ye be san ba won chen bio. Yes, we da mo se pa nya kunya ba mama yi. Ora Geoffrey Okanse, Executive Director at the Man Revenue Mobilization Africa. Omo de ye ba ne to si enyeji a wo mo yi mu ade pa. Enti e bia we ye company bi na wo pese wo jeje to bi on ana mo ye oman bi kura no mo be han wo mo a o ma jeje to no de ama mo simple kura. Yeda na se anopa yi. Ye beto asusima aduonum pepepe na agba pa no pa no nkron ho Afrakoma Community Hospital ho adansidie ne ne eguso a na ye ka de ama wo etwo no case ni sani atie bia o de fabre wo mo 0597 005963 0597 005963 eno ne ye number obefre na watimi ajo so enra ena ye ka kire wo se okofa eye sakomono ene ne mpotem ho no mo ano a omo kire se Ghana Water Company wo mo droben ne baako apai e wo sakomono mpotem ho no mo ye kan ho asem a nti ya ye nya ne se bepem sa abre ade a edaso a ekoso na omo se ben ada ho no mo ene wo nti Ghana Water Company se okra de nka asa ben kakra nti Ghana Water Company e besere mo na mo akwa tu ho na mo de amayen because insuo no ankasa no kra no enko fie bia mu nti I wonder se bosumi we no betimi enya build ya bre nkrofo a mo hu yes o my we dey surprise people magicians nko a o meet and read ya create me bra o bill wa print ya to hodada ensu ateko be yini enso bosumi ye na 23rd akabe 7 days ombenya bill so dia bra o pepepe. The question is sa bill no enya free he erade hu ye moboy tibia me kan na me de no aka ho se erade hu ye mobo anyways nti sia no yema collect ni mbram na yen sorry so 0201944485 and 0554 0554820910 collect ni betimi abam die nti a collect ni ye yi o ma free mu no bibiri na so oden hwese ye di nkomo free no nsiam pa mu ebepem sa abe wo ba akokora wo nka wo de agenda nam sa ne ya de enti yema oluma nkasa na yemfa course no. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Yeah, that's it, Anna. Me pacho, udini we be akase free. Oboba, why you only have my taxi driver be going? Begwan yintio. Oboba, and yes, sir. Yeah, the agenda, and but and Commoner, Savi. Yeah, yes, to me before Nangasankasa particular Oboba, yeah, no, not Savi. Equamining, just sit through your driving. Eddie, say a bus, Anna Savia, yes, yeah, can you how now? I don't know, yes, when you're proper. Eddie, meba, begwan yabotre. She say editorial almost a selected topics I be discuss wa ha. Na oka say de ya ehia momo timamufuo no nti omo ya na omo dwendwen ho de topics ne ba na omo nwi timamufuo ho ana oboba anu no boa enipeku kuma bi
but the hanging so drivers, we can pay say, oh, but young fair drivers, they didn't so almost say, full and to win a buy and all monthly, and your Saba. Enya ni here won so nko ani betimi aye o nti de ono so ada topic here na ono so be den and your baba your best friend we dem do a video so me ko to slam ko ta wonam say your best friend say emre na e wo mo the star no baba wo betumi enhu yen wa na yim push my agenda won ya papa mo chaw pa because ya na ye dey so baba dey be dey pese e ko no me mu bi say yen so ye ha no ye o be gwan se si anu fu na e say e ko gina san oh baba se say gina 67 man debi aye ba yedimi ni fu wa hon komo me ya we be to baba wan say wa na say ye ka papa say obedi adanse a ye ka de bia ye frɛ ayi mo ka me ba wan tin say mo frɛ yen on sa mo be ka bet mo frɛ yen eh begwan yenti o begwan yenti o begwan yenti o oboba se se mri na yi wo no boba opun adwuma kra na yemu kra tisi wo wo betuka no pa ko boba na wo yemu kra tisi wo kese ya se saka na good edi akwa mo no ne se ye kwa kwache wo ye dia ba se be ya fa ngo bo beba fom oboba good na ama o ye reso ama se se petrol to me ya tuma petrol 1.67 cedis wo se ma driver ni bi anto lol femu ati oboba se ye be de ne ye tuma to man ga na musa 8 months ya aka man ni be ko position oboba ya wre ho semu. Okay. Ya te begwa ma obi emre bi why? Me so me da se pa 0201 94445 and 0554 820 Onso betumi de wo de ye aba na fe ya hwe na ya sorry so nti Ghana Water Company ye besere mo ye san esi so bio me nsu no ankasa kra na e wo se ba fie na ma nti se bugu sa akeka ha dwen e ma chodi ni be akasa free obo yes sir otuno ko ni o kasa fi achimbe sem nyame akwan choba chairman pa chenti o obo unim se Moses a Ghana man ankasa ni ye Israelfo na Moses no ba na odi enko no ho se Moses no ko wu se aka Joshua odi embeko Omaya ye nada my pa obi aboka nyope obi aba me say na wo nim say the more na wo ya atron da wo twen wana me MPP ni de but this time pa de omaya wa